ye ni wi ye no ye bu akonta no maame ne se wona ye no odi sika se na ye maame afia pia se wona ye kwasi ada yi no ada na ne mani ho se kwasi ada ma wo ho enti sire na ono nko a etibi kwa yi akwasi ada yi maame akonta ne se sika ben no so ode ye yi no maame me kura no akwasi ada wu ye no na me okumase ana me te kwa da so maame afia pia ne frɛ me na me wo ka me no etse me wo fa na wu nti no ye kwa kwasi na ade chia ana me se da bi me ana me sorry gina ana me tu ka samra kwa na ambulance anya komo se ana me tu me taxi asra ana me kwa fa me wo fa kwasi ada no wo fra so kwanta ana me de be share mo kire okay awo bo ase etime asa day no me boka ete Ghana city samre no hospital anadwo no almost 15 years ni ana me di kwasi fridge eti aye no na wotweda no me na me miedi na wotweda no wo France nkwanta okay ana me gi aye ni ba ye krom apiti su se me enye no France nkwanta ho me na me gi abusu afo no ti mu ye aye ni wo abusu apiti su mpacha okay but mani ye abusu esenche so wo mu abayi wo mayi aye ni de kwa ne se me no eduru ho no mo no maame no character wo dia ba wan frɛ me biem enti aye no gyehye bia ma hunu mu die ti no wan frɛ wo biem okay wo dia ma menua ba yi mra me yese ya ma menua ba yi mra mame oba pa kuna du bre na ba bia duru ne dia because okay oba kuna du Maa Akos so mame apiwa medase pa ye matiefo nyina aha emo bibia akwaba de ba akoma mu nsam dwumadie so medofo na ompo no emutesen megidi se wagye mesi ofie se nyankopon adom o ye papa ena ya wada usua no ba me ne se omwa no ho enti wo hye ahemfo ne da eda no so a ahemfo ne frɛ na wo se me moa me hunwie sa ba bo so me ba akon ana yakwa ahemfo no na omo na ka kire se ofre ma me ne kura nsem a wo ka kire no enso ni eti bia bia ya pase edukọ bia yamfa nkọ na omo ta yachi krata da ho se bia bia de be ko bia no omo be di adanse amaye ana yanso no ya ho odin ntimi nkọ ukofuo mu okura wati wo su be kume mama police for the watum yanso yankuta bi ye ni bi ana ya se ya de beda akoma efemfo na momoaye na yansan kan ya japade nyina timi ne me maame mo no me wo fa mo na no a ya ba ya na so ya saba me da se oba pa eden na wonso ni mu fa ajapade a eno agia kenten so no de menum fa japade no ho ne se me wo fa ne wuye no wo de adidie ne ma me fa se de wuye no akwasi ade no na kire ma mi unu ne me nti afia pia na wono wagye ne ma na kenten so na kire ma mi ensa ene me ai enti wo kwa ka ho asem a na wa wo beka afuo ho asem bia wo pese wo ku kura afiri ho ene sen abrewo a wo kwotwe sika wo beku wo humu ana honam kum wo na mabosom so nti wo pese wo ku ho wa ku anu wo bubu wo gu ho ada wa try bi no wa ye obi sa ada na me wo bubu mi gu ho den na mi so no obubu no gu ho se yakoka kokoo no ho asem nti me kwaka sese wa kokoo no wa nyemu a de beba ha anase ye de beko ayi ho enti ene o se wo menya hoda na me de ba me nya hoda de amemfa ma enti mfie ba enum ni ena na nsenya na metumi asori a nyame aye madoma me de ne nam ha ade wo fa ba bi no mo ka kire wo se ye kokoo no a woni afia pia ko kasa wo ho no ena no obubu agu ho se ne ye ya wo ye no me da hospital no so wo ba wa mehwa mi na danfo wo ho no wo ko gina na wo kwa wa bekra me sa ama me ko me si yo wo ko wa mfra musa se de wo ho sitie eno wo se de wo sini yatie no de mimi di na chi no a wo no nso di wo no akire no wo wui afra se ama yakura yakoi ebe ka kire no se sister Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo,
Akoma edansiom na yetumi diatina This Akoma edansiom na yetumi diatina Akoma ejo Akoma ejo re ni ebe maidre yetumpo Akoma ejo dale ni ebe maidre yetumpo This Akoma edansiom na yetumi diatina This Akoma edansiom na yetumi diatina Akoma ejo Akoma FM 87.9 Kumasi. No kwasem wabuo ni ye ha Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsam dwumadi braso na adwada October bosume ne de toso eduno 20th October en kakra yekọ yenim babia wo bia no ye chiachia ne ye ka chew sa Akoma mu nsam dwumadi braso se enawia yi makomi no mabadwafo ye tenase na fe babia mu wo bia no ye de emamonti oni ye betra kopse no miensa ebebo a ye bema yemu eso na akua koko ewa ha evangelist Samuel mensa nso ewa ha sanso ena oba ya wo fidua yi mu Akoma FM 87.9 Kumasi ono so ewa ha sanso na Ishmael Howard ebomi chidom se producer nana yaw ede ekọ social media Facebook Akoma 87.9 FM bomodi a se ube follow yan wo Facebook na wa like yan page no waja o comment no ewo ho na wa share ede ama ya YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell no tibreso you get notified share ema foforo so enyabi na wonom enhwe edi amegiso ene mako sabre die bomodi Akoma FM 87.9 Kumasi 7.5 Watachima Nikki Pizza Fan Club GH and UK wonom so ebo ye chidom papa na chese team no are ready there and ye na chese ye beko na ye ne abusua bi akwakodi enkomo ewo fidua yi emo na ensam no ya na ensam ha papa na se kura so de ene ya menim de ba nipa binum so kura onne ya kiran na chese ye woda hoi ya woso wa ene ya Akoma FM 87.9 Kumasi bibia di ho watade ye fanche wodan a wodamu onamu bia wo bekọ akoda ensuni nyina chi no enipa edo ejapade do sika echen enipa minim se eno no yede na ebe nipa bi so na nsem mu no kafe so nso de nkadi bedibi mami ni bi tibi mami ni bi se de esi edempo nya asem ketuo na nso so enipa baako bi na yaje ejapade nyina na yede akenten so yenkwana menu abeme Akoma FM 87.9 Kumasi na pomuto say Pacho me oye pa udin me din de Seidu Ibrahim Pacho ma okay Seidu free na bai man Pacho me free Kumasi afrom kwanta Pacho okay mame nu aba kwa aba mame emu akwa aba na apom boko udin Alimatu Ibrahim okay Alimatu Ibrahim efri hene na bai efri afrom kwanta na ebai menu abema unsu din Yusuf Ibrahim Yusuf unsu free hene bai Akoma FM 87.9 Kumasi okay that's it okay Seidu ma area de aye beten so enya bete no kwasem nse me di masem bi ebedam ibri bia atwam efa meni menu apani Karim Ibrahim chichrim me fada ewuja efie wo afrum kwanta eye atakwa me dan nti ewuja ye no na se nyina na yahwibom fefefe ama ekoba ne se ye beye dan me ensa ye blog dan nti no menene ye adwen ko benkrum
Akoma FM 87.9 Kumasi. Karim Ibrahim no. Asemi what yes finfin. O papa your friend is saying adwuma ben na no ye ade ben no ye ya wodi free mu de. You start free or na be start free finfin na. Papa no. Efem Ibrahim. Na papa Ibrahim no. No ye adwuma o GNTC na no sa som wo ahemfie na masa wafi e wo di chem so. Nti ho na papa o ye. Ɔbɔ ne bra nti ne nkasa yi mu no ne sɛ ɔbɛyɛ mmerɛ no ekura ne anim sɛ wasi fie bi sa na wɔne onua ayɛ fɛ ne Isaka wɔne onua pani na ɔmo bɔ sesin no Akoma FM 87.9 Kumasi Ibrahim nti woluma hu sɛ ɔbɛyɛ mmerɛ no ne sɛ wɔsɛ ɔno so ɔkyerɛ sɛ owei nyame anim ni wɔamfa nsuma yɛn ɔkyerɛ yɛn nti ɛno akyi ne sɛ obi anim bɛbɛ pa ne firi maame deɛ ɔno firi bɔkɔ ha ya to ono ye ne se nua pani ni won watu kwan dia me na wo se me ko ni nchi ampa o ma me ko ti me won off ne be ka chem se mfa da frim me zo no wadi nka chechem bibia ampa me bai ni ma hu se me nua pani fi Nigeria ba ne nka sai mu no oluma firi mu no ne se fie no ho nom e nyina ye tin fefefe afedi e koduru bre bi no ai ko ba se ye nche na se be se bi obi ansan kan che nje oluma wa anye wel na odi firi mu ndi ne se me nua pani ya bona ntintam ya bona ntintam fa ye hu se da bi de ekono ya nsore anyina entwa yi na mede badam bono de wose ya na wose afi de wose wono kwa na ye wo no ono wa no mame no foda meleki ne tete no mizo ye nim sa ye te wono anyina ne eto fefe afi de ba ne sen abro nzu na enwu yi de odi na chi na te wali ma na te wo yi sifu na te wo yi ni se du misu minie na ba ni se na won kwa na ye wo aka no wa twisikan 87.9 Kumasi na se mfie wotwini ne kura menti fie o me de ekona se ma miski adwuma me ye no me de adwuma mo busu me so akra menya no mama me bi na me 2 million manim ze no na wo tuniti me de ba na awai na nyame de wo ye nyame nso de bia metie mu yempa e bossa na me se urade kire utumi na me de bedam ti masemi tiawa okay enti unia no o se friend saying Karim Ibrahim munyina mo pani no mbatwa wanya fie be saying ni fie kwa animu obenya be 70 plus okay mbatwa na mo papa o yare da ho kakra sa o yare da wa ni olmai mbatwa yare kakra bi o yare kakra mbatwa but tama o yare ye no na owen Karim no wo hefa no ni anu wa kwantum ma me ba so no Nigeria no wo Nigeria mbatwa enti no ufa da wu ye no eye ni bibia mo ye bia na Karim ni ha ye adoa no ha me ye adoa no ha ne se wo se ye no for ye se ye de ayi ni ediko nti papa kuma ni free north by e fa Alhaji Musa nti obaye no ne se me wo north wo no no se e wo se Karim no ana we mu ba kwen den edi akiri wo north ho no oba nti no me bono Karim na amanti Alhaji no kwa ne sa ba north wo no no sa de sa se dwane sa ko Nigeria okay ti Alhaji no kwa mo kwa ya do wo ma yi ko nyanye isi Alhaji no so afrim bunyanye mpapa yi da bi ya ka Alhaji ni de na bom ai wo senke wo na ye pani yemfa nko wo de ne e cha sabe no onya nware kura o ti si wa ware awo mamu be sensia wo fi ka wo de ne e cha se ni trimu ponyina ni se Alhaji afrimu no de ke papa frɛ sɛ woluma ma me so frimu de a na se wa ye den wa konka ni trimu ponyina no enti ade ajapade na o papa ye wacho wo sifie efie no wen wacho efie no wa furu kwanta no ha eye one bedroom say efie no e wa furu kwanta eye atakwa me no ye dampon enkono ene ye sa hyehyɛ blog dan mi ensaka ho atakwa me no ye 9 rooms begin ye 9 rooms eye atakwa me no ene ye sa hyehyɛ blog dan so 3 eka ho emu bi na papa ti ansa na wo free mu ana mpatwa temana woluma wona na ma se wa ho no no tese bosumi so a me no osoma me na odi fie ni hye man bi nsa ife na ta on ne fie ni so nti woluma bosumi so a no wasoma me ma be jiska no na me Akoma no bosumi so a sa be nya na Karim no oni ho na wono no Nigeria ho no nti na wo papa mama ye sen wa Karim mu amu free papa side no one mother one father Karim Ibrahim Alima Ibrahim Seidu Ibrahim
Isifu Ibrahim, Fati Ibrahim, Enum Pacha. Emma mienu, Emma miensa. Pacha. Okay. Enti saja padie ya Karim nkoa afa no we fa say wode ne nsa ato so no. Eye enuafo no aka ni nyina no se omamo anaso wayiyim. Ebia baaku bi de wama ne baaku bi ana we de wama ne bi. Oma obia, wama obia, wama obia. Wama obia. Oma obia. Na wo papa free mo no so why na di ade me for the free mo say me for the no microphone mu bia ni hanum de odi na ade na fe Alhaji Musa no ono so na free mu no ana Alhaji Ismail and so free mu nti me for no side there ni mu ni pa bia ni Ghana. Okay, mpacho na yenim se eye okunu ne yere mpacho na eye japade mpacho enti senka o papa kra ye japade a one mo maame na na tie mpacho ana omu ja wade ansa wo papa ewu dabi no omu wade mpacho na ma papa ni wuye mpacho enti se ba ne sa de a ene ye maame na ejapade no eye ne dia sa pepe enti wo maame what be mu ana Karim dabi kura enti maame wo hene wo tie maame o asuoso na je say free bra ni kunu wu ye no wo ontumi kra ma baby a na japade dabi ma bona na ma ana say nebu na afu Karim say bia o sa japade ni na se wo se wu nuadom no wo ma wo mu bedia ne me so be bu ofu ana Karim na so mo maame ma me maame abona na no maame ba wanka chale what kura wonto maame da be fie say ni papa we be fie say before the free mu 1988 ache 88 na sa ni ache pa ma oye wicked papa unu sa no ana papa ni we di fie say ansa na o free Nigeria ba oluma wuye wanya be 15 years na oba wanya be 15 years ansa na Karim oba mo papa wunya 15 years ansa na oba ade na mo anya fo na ntwe nkra se bia mo papa wu ana ya to nkra uni bo wa wote so Nigeria won otu free bro na wote no na bosanga ni boy bia wa ado ato ene ye letter de man no ene ko si ni so no ka je Karim o papa wu ndi wonte obeba ya hono ma na ehun se na ni muhwere na se 15 years de na ne na mo ana na mo hwe bibia so mpacho an enti afre de ye de kodi ne ho mo ko ja mu ma no de wo mu ni oluma yin be free mu no ifie ne krata no na oluma ho na wo man bi ho ado ato go fie di chamso na ne atie no na ho yenye save sa de oluma adaka na wo di chamso no ai venze so ami kotoko na odi ko ja oluma bi wo honum timi ba na oluma ka chem se da bi oluma ya free Karim nsu ni wo ze mi so ma yemre ndu opa ni man se wa me fa ni me wo mu na be den e be se na me se ampa oluma ya ka kire me ma me do se yo mini nuan na ko fa adaka no bi ko bi eso misun sikapa oluma se fa pa oluma ja no mu no yese kanye me bra na nka kanye se ke tena brani sunisuo ni nyina pro wo na daka ni som se ya na frusa 87.9 Kumasi ne sada do wi obi anko hwe ne manim so wi ya no me ni we nsusa me wo no me wo ma me koi nti mi yifie ne krata no mi yifie ne krata no me chese wo koi wa ma me bai oluma efiri mu ansa na me ba I said you be free man san wa ba me bai na me ko fae no se me nko an wo kire mi timi ko fae na me hwe na ese nko an wo kire ba bia na daka very good ai na wunya ma ye na wo frɛ wo nua no nka nche wo no oh dear sabre no ayi bia ni ho na se na sister pani so ba try na de no nka nche so mu nyina wa me nko an na me wo no fo na se e frɛ se papa wu ha wa mu no fo na ne ma ne so na wa ha ba try nti wunya ma ya ma obi nkohwɛ mu ai sabre no na wo zo di se wo ho ansan wo ba yes katimi prosa me di 1.5 year wankire se sika wo wanka oluma ya na so ni so obewu wankire ba putupuru woni so obewu se yade kra na bo no a wodo obo pa ye se bia odo so ho nto no nti woni so obewu ne sik ade no wo wa wo bia nko ho wo bia anya hwe na ade no wo wa na proye sika wom apro
menyi ni se na wo papa ne wo maame na tie because wo papa no maame na tie ansa wo wu a emasa wo mu ware e na wo maame antumi anko bi like antumi anko hwehwe mu oni ne ware oni maame ware pa anya nchen Mama, omo ware pa the way ni say. And sister no way na bebe no kasa. The way ni say. Ba sa no. Ya papa be emre no. Na maame so we de na ono fo yakwaja asase wo techiman. Na maame so no so wo yekwa adwuma kakra. Nti ono kotena ho. Nti ho ano ba papa nchen. So hu. Nti mbra papa be free mu no. Wakwaji wo de si wo de. Me no ye patra. Very good. Nti mane kotena ho no nti ho ano obam papa nche okumase. So hu no okọ ba no okọ saa. Nti de kwaye ni say nti bra obaye mre no. Me na wo tom na so. Wo da se. Wu ye no obi ani ho. Na mpese we so no na we so ni ho. To wu ye no so mra wu ye da na ya wada papa yare wo yare kakra bi. Wada dem 1 week wonu muso woni di me kwa no musuru. Nti da papa itim kasa me da na ya wada 9 o'clock ana me ye 18 nti me 18 na onu mtin wi no ne mbon komo kama na osoma me se me nko ahwe bo na rafu bu wo no mko ja de mbere mba ne papa Akoma FM 87 bo wo nti wo me psun mu a enko yi na mtab dim dika e ko sabuzo nko bo mpa informa no so mu wa yi nkede du wonti sa de amenya mu ya butrana omu ye yi ni nwie nti emara ha omu ye yi na mba na ade asa be se me so mintimi ya mintimi nyam papa no ne papa da se me so da se funu no o da se me so da se nti boy be fe no jo ene ne tifo mu nya jo ne firifiwa ka me ne papa no ko a da ma ade chi okay meti wona se na obi a oda so ware wo maame e na oyare da ho e na wo maame wotachi me yafuo ne kunu yare ne baketo na tene ho e na ono wotachi me yafuo na afuo hu ya che diba emo mo de wo sa de etie bia sabre no na ebia sabre no mu de na wo maame no papa no wo mo nware because ne kunu yare na me wotachi me na me do afuo na eyi enya possible ma papa enya possible ma memra wo sister ho because there be no also do waka wo papa no so de waka no onim alima chere me mu because wo na say ya no krese wo ne karim mu nyina mu ya nuafo one mother one father de a wo behunu ade na si ye wo papa wo mu ni ade nyina wo de kan nyina papa de si ye ne say sa tam no a we num wo mu ka no na maame no wo ne papa no wo magai ama maame akọware nipa na maame wone papa jaye no okotena me wo fa nchen me na nchen e wa asenwase na papa bi timosi zongo papa busangani bi na papa no be hunu maame no so ope maame na me papa no se me na no se ontimi emfa me maame emma ware enti waka so wonfa me maame mma ware no nna maame kokotena me wo fanche wo mosi zongo enti wakotena mosi zongo no ana papa no be fa no ede no koye enti papa no be fa no ede no koye no saa tam no ana okowo minua no a minua nkuma okowo minua nkuma okowo 4 e wo honom enti okowo 4 no saa papa na wo ware na no mosi zongo na papa na wo ware no saa papa na de no kwotena nsuo so se papa no nchen na maame wo exactly enti de na wo papa no nchen enti eno papa no nchen na me maame wo se papa no ene me maame wo nkwala 4 Mariama ena Lizata ana abi ana abu omo ye 4 mo de munim onenim enti ana okọ ne papa no ana na wonti me na me di maame achi maame kọ ware papa no na me di maame achi fisa me na me ye ne baba me na me di nachi enti na wenum no ye mema no wo mo na ewo fie ho omo na ne wo papa me papa wo fie ho enti me wo honom a na maba me ba minuanom nchen no a me bra no na o ni minuanom no nye den o mo nye fine enti me ba honom asa me ba me bra nchen me ba minuanom nchen me ba ho a me bra no woni ye nye fine
na me de me gyae ho no mo eba entro no mo nya fine wo se de enti ma ye wo pa ajapade no se ye ba ho bia me ba ho no mo bia no se me chewe no mo no se me ba me ka afie na asem enti me ba bia na wo de ntokwa asore me ba bia na wo de ntokwa asore na me se ene esa de a me de me medi ajapade achi ma ne nya dai me kumi nya me ba enti me de me magya akire die na me di me ma me achi a enti me ware ye kora na me koye ma me afie ho no mo bium te me ba na me ma me ho na me ba me mafie ho no mo bium enti yes ano na opese wone me ma me emma na wakwakwo wo mo wa asuo so no opese wone wo mo eye wine no wakeka nsam kire wo mo enti nkwala ne ya no ma be ka kire na me se asam de munim asam mu na se wo be ka kire mo na mo be di akire a mo de munni akire enti nkwala ne di akire a wo be hunu se asam no ne kura bi anim no obi aye den eyi ne nsa ade na de na wo keka kire wo ma na no kura nim wo ka kire wo mo se me papa wo no ne ye papa wo wo ye no ye maame kwa wo ye baabi na che says opa kire say wo no ade no nko na mom ye san so ye de nko na wo mo so ade nko sa no wo ka kire nkwala no se wo hunu enti media na me shade busa no o kai se tama na me papa wo ho a no wo ye adwuma wo GNTC no na papa na o maame ye dokono wo ye dokono e de soa me ne wo ne ye de anantefo ma batire nkwa ho aba beton mi busa no enti e wo ho no ma na masa busa no Karim wo kan se na adumanum ye nwuram na made ye kɔ hɔ kɔtete ahanhan na waso ahanhan no na me soma so ahanhan ne ye de aba kagetia ne abeton me kasa asam na me de wo mpamani mu hwɛ koraa wo mpamani mu hwɛ koraa na me se ye wo na wo no milk ane ye kɔ wo me baabi aye da na ma ye dokono a na wo de asoa me na wo so asoa bi ne ye de na mbantoma bakagetia ne aba beton sa tam de mo nyine kakra what sa brand ye se muntumi no milk ana papa da na aso na mo no sister bra akwan ya bra ne de afa so no wo hono enti sister Jai se akwan ya Karim de afa so no enti me Karim no kwan ya opeso mi hunu bi kura da se nipa wo ma me no papa be wo mma na watimi ayi bi se wo nkoa ne ye wo ajapade enti de o ye ajapade no wo wan enti wa ye sa ma me de ani bre ma ye me kwaware ye me betena tachima ma ye pa wo pa sa me ama kwoto me prod enkwala yi ni masi me fie me ne me matim me sesa wo mpem abusua me ne me ma de ye abusua enti na no me tensa nkwala na ba ha se no mo no ena me sesa ma mabia enkwala na be ka so mo nua de odi Karim achi wo ho ye nua wo ho no a na si ebusa wo mo se mo nua na adente no wa mabia se no mo be ka enti na ma me bae okay enya sa me de nka me nsi ha kora kama jai ni nyina de ama no so obetimi afa wo mfa me da say me samba wo su bi why okay enti aha Akoma 7.9 FM and afa onua TV Akoma bu sam dwumade no ne ade ma wo and adwada bi de ade Makos Maa Akos na promote say me pa che na nso e me ado me ho ye pa na adwada na wa yeso ko Sano. Maa Akos. Bra family reboy. Me dasi bebre. Me dofo enenso ye me yen ho akwa babio. Ene ye juada na se de esia ye no juada bia no. E ya de se ya na onimihia ne ye dwen enkomo na se ye di nkomo. E de fa ya pomuden ho. Na ye bedi nkomo bi. Titru mu a ye funu ya de etete mu no. Ewian mu nti na menam ebehia pa se obema fidie na da he ya. Na wo hye bi nso e wo TV so a minim se edro no se de sitie se de na deban sitie ne de ato TV ne so e de ama no nti wo abrewa untimi enhunu di ne bo a na ne mobile phone no wona na bi kura de na ka chen se wontwa adro no enfanto phone ne so enfama wo na daachi bi ekoba ne se yefunu yade ne bi betena wo so a ene obi a woto andro bi a wotwa da wo phone ne so nti wo de kire no na di ne kura wo enhunu bo a wo hunu se de kola ne sitie ehunu se de adro ne tie wonim de ye ka ho asem no wo be yi bi e de ama na maame
adwene wo yefunu no so atumi adwo awie yeni a yene wahia ye dwendwene ya pomoden ho no eye haxa capsules ene haxa mixture empanimfo ye base ya ne achia doctor Kiki ene na pamfo enkramamu eno motia wo mo eye adwuma nanso aduro ni sedie AC dwene ho na eje ne ho me 90 efri nkran de nanso so agigi efiefie mu okumase ha kumase fo age atumu prekope esan so atu ni di bio se haxa ne de wo mo pe na emom senke yenya no all satan fodra enke no so beboa papa enti se de wusi kumase ha aduro haxa capsules ene ne mixture no ensamrani adodo na edebo no eye all satan fodro enti se wante haxa capsules no ana mixture no na sa wokokote all satanfo aduampacha e ma adwene no enya wontanta edukro na emom na dwuma eyenti e na afrefredi ni bi ede ababeka ne ho tiawa ebi a ene yeda edikan a wotemenka ya kire wu mudada amwahunu se all sa eye kura etoye fununim eye kura etoye fununimu ana se ye fununimu enwoma ana posese wo ko wanim biemu aka ho a yesese aseda woni peduemu no edoso a eno so etime de ulcer ni bi eba won se broni se too much of everything is bad entinka acid na woni peduemu no wobo ade enyansan mu no waye ne se enkemoa na me ni pedua na kwa no NCP ensita na koba ne se acid no edoso a na esanso ede yade a ebro so na ebrewo eno nti na awieye kan fama wo se enye yefunu yade bia na ye ulcer eno de woti ase ma me amedofo be ye me de pa enye yefunu yade bia na ye ulcer na emom se wodie no dokuta aka kire wo se abo na de ulcer nam na ye frɛ ne H pylori no waka ho bi anase wa ye diagnosis ne scan ne ade ama na hunu se wo ye funu yade ne de etiapo edansonti ulcer ni bia ene na waduro ahwe ya wo benom se dasani ama woni padua no aye kama eye ne ayefra na haxa capsules ene ne mixture wonse mi bodi no mi bo mienu enka aduro no ye baako ade na manka baako anya baako yese aduro no enamonta se de yenim sentafo suban esitie no empempi no baako nkonya baako ene ne nkrofo ni adaje a wontan hu se wo mu bom na emom se koba ne sentafo pa na ho na hu sentafo a wo mu bibia eye pentade mu bibia mu enti sa na ye aduro yi esifa enam wo woto capsules na wadama wabomodin age mixture no e de aka ho e de amayen na emom hyene nso se yemfa mixture no ennom capsules no aha enkasa mixture no ye nsuo ene ye drokrontia nti se we na eden no medi nsuo dia no na ekwa akomene topa ye na to me yempa cho eno doctor nkyerɛkyerɛ no entesa na emom wo se de wo ulcer no ai se wonom capsules no ewie a sima be se aduasa entem na wo de mixture no episu nti no ni nyansu a wo de ba benom tablet no no ahye ne nso e de amayen na emom yenu ne de so obomoden eto a wo mo de adanse bebrebe eba no nso betumi aba beka ho bi na etumi aye kama ulcer ensunsuanso no edo so pi ena no me ne wo kan se eno nko ne yade a wadwene mu ebetumi amo wadwene wo se ade wo ya eha me de nipa bi enim ho maache esanse wo nipa ba koi se bi wo fe wo bosofunu wo aduane kura wontimi ni ne papa ena esanse aduane ne nso ko nipadua mu a ekuro wo mu a entumi enyam aduane no ema de wo se etene nipadua mu se minerals no nya ba bi ntina na ne wo se epie se bi se aduane ne so ema no wofuru behye wo beye kutu ai no obi agye so ma me se bam enti eno so koba ne sa na eha adwene ye enti awie se de beye yi ni na ye beye hu aduro ne nipadua wo bo ade ede adom ye no nyame ya dom ni yenyini ye di ye mfie mene na ye kwa ye de nipadua kwa akokire ne se de ode ma ye nie ya sanso e de ne de abre no enentina ho ema ya de enye wo bre ene wadaje emoso wa bra enkrofo eye adwuma enti nomadupa na wonya ahoden so etumi e de ye adwuma ensunsuanso bi a ulcer no e de ma wo bia no ebetima ye peptic ne de no ene betimi so aye gastric anase duodenal eno de to
nsunsuanso dunum no saa nsunsuanso we ni na doctor akeka bomu a wode aduro no aba enti emfa ho wode no type bia wowom no ye aduro no unum bia ekate across type bia ho adwuma ebetumi aya manipadua no akansi ani e de amayen enti na wochi mu ye de wa atweye mu e hwe wo kwan se ye numbers a ye de ba betu anim no obomo dia afreso e de amayen ye pacho wunti eni achocho numbers no egu ye bottles ni ye labels ne ho enti se wo to a enya akwadworo won se obi de no obi se de ne ulcer no esitie no ebi etoa mienu ne beboa no atere no no mienu miensa ne ho aba no ebi nso a wo de ne se de esi ache no wo behia entoa be se miensa atere na ebi a wonum emprenum dakoa ne betumi aboa pacho we na ye nkomodie na emomemfa wadwene ensusu se adwoanya abie no wono matere mienu prensa dako ene boa no ntime so me ye ne se betumi aboa aha esa nkomo ne de ye ni nkyere yen na emom number na egu ho no wo ne doctor ekasa wo be kyerɛ de wo ya ebetumi aboa wo ama wo ulcer no etumi akɔ wo pen no aye krado de a na ya de numbers no etu anim na watimi ene doctor akasa e wo so e de amai pacho mu hwe TV no so ene da ho na bia okokonti unhu ananka mabo ama kama ne ekoye nim 0240 23 83 10 0203 0203 822 Maa Akos yeah will have you 0203 822 855 Mami Sisubium 0240 23 83 10 Medo phone number no enu anie botu bia beto bia nso be bia mekasa no wantini ya number ni gu ho doctor sha okwan se obefre no na ne no edi nkomo oman mu ha ba bia yeton he bedro bia no wokọ ebisasa ye ma hasa capsules ene ne mixture obenya biato wo ba penfo de wo ma akoda nufo ene akoda wonya mfinhye dumienu montwe mo ho emfa emfiri ho Maa Akos medase nyame ensha papa mabra ene etene kana ha Akoma 87.9 FM na fe onua TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a ena wo hwe na wotie no na ansa na yekọ akofa haxa mixture ne capsules also dupa ede abremo no na yene abuhyen na edi enkomo minim seidu ene yisif de wo mo animu enya ofofro ne bom de nanim ye fofro eye alima alima to asoma me na wo kasa me enyem be chiri ma adwere bebre because yene Karim edi enkomo ama Karim masinipi achire yese wanka sali ma ya woti hoyi wonim 100% senya mo papa ene ne papa ane Nembe twa papa obu achemfo bu wonim ya sakura na wakaka sasem no Karim hwe mama kasa kakra kasa na ko beti mbra kapa obu na ade nchen woni de na jiu enye nchen kura kayem fa mahada mba wo wiki dipa okone ye buyan se wo de no fa hwi ama okone ne mprenu wo de nse ne nanu nu wo de bae buyan se okone ye no sabe na ho nye den la on fa hwi ama obo we fom sabe bo me fom efi so awasa je aboso oni mi se nka sanka ye ni ofo anka pede wo hasi wo wiki pa we wo hia sanka de nto fom ne nkade ati gunu so ne nka hye no ne nka no no ko so wiki because into bin kase yen you for na ka baba tena se nke egu monum ase we ni we pa wo so abom fom ade obaye na wan fa hwe ama no mudi musika na hwe no ana ana wo bagiji musika mama kasa wonim obaye no obaka kire se nsi wo kɔ no okofa ne ma awotema wode ba ne ma na belo kontu hiska ya den akoyi ne ma na ofia gege ba no Lagos ba no ne ne ma ewo ayimo me de mintu se konten mo se alupre mo mintu ana abeka nhie so ana odi ka bo we from na me na menim na we kodi ba na ka no kwa no se su ko no ha no saba obaye na me ya dwuma bon place no baka tell me say o he mhia ka no se no kure sa me na afia na over and back of before am some dem pe humiska pe ka mo no he da so gen kese pa ko twa company ka munu ba kire me so hu na ma dwuna bodam mani age
nkukuru sika ko yi sika o bank na me de ma no de sabre no man say sika me de ma de ma me ntimi ncha che Satam no wakotoka Satam na we kotoka sika waboaboa no aka de kotoka e na okukuru de ma wo de ko o de ba o afire no afire enti wo chi no de ko Nigeria ho no wa ma afire leta o chile to na me ko so amente hwe afire de me do ho ma che betro krok me hu an se okude ayi tip temper ni bi na if you bag shen ni bi na se ne ku Ghana must go me hwe a o ba bi de na chi e ho an makoma seye na hu se ade akwa ne be ye no mfa so bi amaso mankasa enu na nchen wosa ba o hede ye bombo de yare so ba mfa hwe ama na hwe no sa nya yade na bo no no ana she da yare bombo de yare se de be ye be hu se o mfa hwe ama nti ante ne we ba ye o ba yare be o so ade ba ye so mama si ye ba le kokoto aduru odo so a ne mapam ye adan ade yare ne hu si ne mi aduru ye do ye ko we na tuwi nti we ne dika we ye kokoto aduru ba bo me a ye kwa ni pa ni bu se na wo de na hama de yare ne hama mo be to sa duru we no ma ye din ne madam na we din no mapam ye eno mo musika na se ne sika oni kapre ba oni hwe nuturu mo na ode bae nuturu mo ahoma na ode ba wo hwe ama wodi nuturu mo ahoma na bae ode bae bibia soso meni wei esi beku bi o esa ko kurofrom Ubufu aya azutu kasa mane kasa ne bo wodi nuturu mo ahoma ba mane ka ana esa ko kurofrom do so bu honum ana ye ko ese kokoto aduru ye ko duru ye o mo sa pam ye ana wei sa ko ese no akweda ho wo ise ye bia wo wu asema pele am sa ko wi wonyare o e ho ne sa ko ye na ko to du no ye na sika o oni 1000 me ko aduma wo yiska na ma yiska me lu bibia wo no no wadi no wa tingon no wo te ba bi me ye aduma boso me so a mo bia one bag anwa galaw samana keso potenti ni bi ma pa kan di va de mo ma obi ba ne chance o kare mo fe Nigeria ba o me ba ma fa hwe ama te wure de samna wi na foko we de foko sisu ni ma nti me ma gine ba so no na me sana te dia me ne kuma ba ko bu ho no nti o mra na onyi samna next ka ko mama me ko be ayini ma hwinim condemn timi bra wan ase hwe acid gudu so ne shin pra pata me san gitu mama ne bre pa ba won won papa hwe koto do wo yi afro kwanta gudu on pa me ne wi yade ne no yare no o ka se ai prai ba ko pesi me ne we ne kun ya ma no to na ya wo kai sa ne ma we nyina wo kai pa na adwuma wontim wo kai pa Karim kai dia ma ya ma adwuma wontim wo betumi ayam dia mu ye se dia mu kai eye no kretro do adia me kai ko bo hada so me mete ma ne en twan troda hwe wo ba ebusa wi e da na me dem sei matare ne to se ne mi fida nu fridge mi TV ni bibia o jaima no se mi se ora papa baba ufro bi o wa TV se tell o kese si o wo dan na wo dem no bro free Nigeria ba mi matade we and wo jai dem won ye mani na dem so o metrem yes habe na wo si wo dia wo komo na se mi se mi dia se mi se bra po de varum na nso to na ya monwa ya na mo nim ye ni na dan ni mu ai mu jai mo na wo de baba se tie na sabre ni wo dia na wo nya fa ba na me wore se me mani e bre se me ya adwuma pa japa de ba to da che ne ye ho nchire ye ni me sa dwummo ne wontirim se me se wonum sa bunim se oba ya adwuma papa boy panyini sa na dwummo ne wontirim we ho se hwe arse gudu so na turu mu ahoma sa na tie atete se bibia nim se e woman na oti bibia ya kama won fa hwe amante ate apasika ya rehosem mama yo papa mbra we ho se ne on pene to no no a mo case no se eye no kura pa ti na mebu ofu kakra because yenya wo maame ne yatoto na no aye because onu ne bapani ti ebia na bibi o wa onu no nim ebia na maame de bibi on say yetimi kokwo na ebia papa mo pa Karim papa ebia no odo maame pa nti wo kofa mo bae no na ebia wo sign no oje no na mo tra ya Karim no enanim
ɛna wo maame nso na because entiasie ni mo so betumi aka sɛ ɛnyɛ ne nua ɔno papa nko mo papa nko ɛnyɛ no kora okay ɛnyɛ no kora dia ne sister na betumi aka kyɛ me sɛ papa bɛn na ewu ya na wo ne wo nua Seidu ɛtwe ne kookoo ho manso yɛsɛ Seidu mpɛ sɛ ɔbɛkɔ kookoo ni mu dabi nyɛ mo papa no na meka papa no mo papa no ɛnyɛ Karim papa odo kookoo wɔ hin obokuro ni din obokuro no kookoo ni din yɛsɛ nkyɛnse nyinaa ma ɔkɔ ho yɛsɛ mo papa tio deɛ ɔno ka ne sɛ wɔno ne papa nko ba mo papa no ɛna afiri mu wɔfiri mu koraa ne yɛmisa wo Alima sɛ wo ne wo nua Seidu ntia do anwoma so anaa because mo papa kookoo no Seidu no agye abɔ so enti sɛ mo papa ewu na Seidu agye ne kookoo abɔ so deɛ a esi dan na mo nyinaa mo pɛ sɛ mo ne ne bɛkye ɔno nso papa deɛ si ya che de ye ya mo ncha mo de na mo bache ono so de na mpacho baby ekoko no wo bodin me pacho mo frɛ Seidu mame Karim so woni no ma na oba so woni do fi oro mo frɛ Karim mame na Karim nya no because na de Alima no wa ha sei enti wo mra wo de ya bɛhwera ba but sabre de won kyerɛ yɛn baby ekoko no fo ne wo because was say uba kumase kra no a because woni Seidu ekwenti ono ne ho na abeda on ne ma me amokom ho no mo firi so oba betena amokom ho no mada madam okom ho da amokom ho no mo mi na ho no mo da wokobo pam wokobo pam mo bo we se bu no prepra no wo ma fie ofo yakobo pam ye bo efie ho no mo dan na wode ama han wo fie ho no no ena we se ko ho no mo Yusuf ya bondi Yusuf ko ho no mo se omma ne dan ni bi dan wontimi mfa dan ni nyina anya dan emma han ejiska ni ndi abra wo no woda abonten ana wo mo ode dan ma wo ma han no wo ma bo bi o ma bi nipa miensa nya nipa miensa e ka wo no ho fo ama mo bu we se prepra no ana we se fra me se me mra na Karim ama wo mo bu na kunu mi kodure na mo je prama akola yi ana me fa no na me de no call ayi doctor no kura de say tek na me ko bo ka wo hono na me hwe we se mo ye no adwuma nyina ansana mi ja no hono ka kyan sama ne nkofie obi o me enkotache mai na we se chinchin afie hono obekọ na me se sa wo bekọ afie hono mo dia me dia ma ba be hwe am age adura ma sa wo ma ye nkọ na sa wo betena afie hono mo dia me fie ho dia me Hello Karim Hello Karim Hello Karim Hello. Karim na no ya kasai wo ya wo kan wo nya ka wo beba ho da ben na wo beba Minya ne kwria e ka meba ho le drive meba ho da ben na wo beba Karim ene brebe time baby because you were adwuma nke atwa wo sisi a wo dia baby a wo nam no ena ye betwa wo dia but ma me bi se wasem ba ko ena no ye ni wodi nkomo no me say ena no ye ni wodi nkomo no o ka say Ali Makura enimu say enye o mo papa ene wo papa wanka enye Alima o na hwan enye Alima na hwan me bi za abena no onzo tiri me pachi wo na Alima ye wunu ya na so onye onu Alima mini ni fi maame ye fi papa Alima me na me pani di Alima je ye wonu he me maame di eja maame di jane e ma papa wa yiya e na papa ri ayan ya o ba ti o be wu ye no me se maame nyem na no me maame ba o ba yi tie no kai na Alima ti obi and on the now him how many months and was 7 months and was Akolano in was only Alima and now you feel I feel crown Alima catch him say bra Mahuja Samno
ayɛ yi tie kɔ fie nie kɔ siesie nam de fie bɛɛ mu because mo atwitwi asɛm yi a na nim sɛ mi yɛ nyinaa yɛ nnua baako so a mi sɔ no bade mo ma yɛ ama mpɛpɛ mu ɛɛba sɛ edu a wo kan bisa ne sɛ sɛ edu yɛ aho na okurusu ɔyɛ fi a wini sɛ edu papa yɛ fɛ na wini yɛ wɔ mu mmienu ɔno sɛ edu ɛno abena no wàá ọmọ wúwo ewu ọmọ òkè ní sáàmà náà mi ní papa ní sí òkè ẹsẹ náà ní papa ní ọba bí tì ní nkyẹn ní ọba bí ànkà mi mà ní họ mi papa họ mi papa họ ní kú ọ́n ẹ̀kí àwa bisan sẹ́ ní papa ní ọ̀tẹ̀ yẹn ní àdúrà tó ní ọ̀tẹ̀ yẹn wà á sábà bí ọ̀kẹ́ àdúrà tó họ àdúrà tó fọ́n fẹ́ ẹbí dákẹ́ ẹ̀kí àmọ́ mi mà ní já ní papa kọ́ ẹ̀ nọ ní papa sá wọlé ìdí òm. Ana maa ni sábà ń papa ṣe èdè o. Mo bí sẹ́ àwọn mo fẹ́ sọ lẹ́bi nù yàrá náà ó kù sí àná mi kẹ́kẹ́ òkè yẹ ti àná òṣà bọ̀dé bá wọn bẹ tọ́ ọ nù bọ̀dé ní okòjú àná yẹn. Òjì àbọ̀dé nù ọ̀hìn àwọn kù sí ọ̀nà òjì àbọ̀dé nù ọ̀hìn. Yàrá náà ò nyìnà. Akoma FM 87.9. Maame no papa entam tete ye no na wo abosomi anase fie sei na mi so maame na mi so na wo abosomi bese because wo shaba wo hunu de koso nyina enti na wo bese oye ma de tieni na me maame eni mi papa na ti ado ato e na omo wo me enti de mi wo ye se me maame afa mi a yako pie ko bi so ayefe ogaro wo ayi odi ko Burkina no enti o ho no ma ni no me ma me ni yonko 87.9 ena papa ni bi o mo ko ye enti me no mo nya me ka me ma no ho ni ho enti o na me papa HC ya bisa 1 year ena papa bisa ya no ba ho oba ye no ena omo bisa se wọ́n ní orí di ni yẹn ní báàbà hó kurom wọ́n hinni so ní papa tó ní wọ́n yẹ wọ́n hinni ní wọ́n ní yẹ àdúrà tó hinni ìjọba hinni omi ní mu àmì nǹkan kyerẹ wọn ẹnna omi kò sí wọ́n hinni ní so ọ̀nà wọ́n hinni ní bisá yẹ ọ̀dọ̀ hinni ní bisá yẹ no ẹnna wọ́n sẹ abẹ́rẹ́ bi di ẹ̀ma mmienu ẹni àkọ́lá bẹ́ẹ̀ máa aba hó ẹnna wọ́n fẹ́ sẹ́ ọmọ àná ọmọ báyìí tí ọmọ báyìí no ẹ̀wọ́n kúrò no náà máa ní ìkéé ní sẹ́ ní papa ni òní no ní òkè mú sẹ́ papa òní no ní papa sẹ́ ní ẹ̀mí jẹ́ ọ̀nà ní bá ní mi ní òkè mú sẹ́ òhìn ní ma ọmú bò ọjà ẹ̀nà òdi mi jìnnà fífi ẹ̀nà ọmú ká sẹ́ kọ́ papa họ ẹ̀nà bí bìrìkà kọ́ ọmú papa họ ẹ̀nà papa fà mí sáà mi ní màmí nyìm 7 months lánàá ọba ìkùmá sẹ́ ọ̀ka yìí. yà ẹ̀yẹ wọn náà wọ̀ nyẹ́ mu nù. alima dọ̀tí wọn náà wọ́n kasa nọ alima ẹ̀nà náà wọ̀ nyẹ́ mu nù. ẹ máa ní bàtà kà sẹ wọn ni wọn nyẹ ní ba ní diẹ papa náà wọ́n fẹ́ ní maame no ọ̀fà no wọ́n yà wọ́n dẹ maame nyẹ nti ọ̀fà no ọ̀dẹ ní sẹ́ no ẹnna kúrò náà yẹ ní sẹ́ dàá bi bẹ́ẹ̀ no wọ́n wí àwọn maame wòyere no ẹnna ọba no nti wọ́n fi sẹ́ ọ̀fà no a wọ́n ní kọ́mọ́ n'ebusi àfọ́ mí nà nánú ní ọmọ ti àfọ́ ase ọ̀ndàrà no nti bàbá fa yẹ di esi Burkina bọ́dà no so no yẹ bá yẹ bẹ du Kumasi no ẹnna bàbá fa taxi yẹ kó du àfọ́ ase edu ọsùwàsí na ọdí ẹkọ ní nàná hɔ baba samari yẹn mbẹ ní bẹẹbi fa na ní baba samari bisa yẹn na ọkyẹ kyẹ mu àná òdi àmà ni ọwọ ẹnna ọdí mi ní kọ àdó ato bisa wọn sẹ wọn ní mi nà tẹ àyà àná bisa wọn sẹ wọn ní mi nà tẹ àyà àná. ti mi bò ẹbí àwọn papa ẹdi wo maame ka ahụ bi àná wo papa fa àwọn nkoa na ẹdi wo firi hɔ ẹ bá yẹ. yes ọfa ọdí mi oyè nyina bẹ du Kumasi no. na wo maame ka ahụ bi na mo nyina mo bẹ duru Kumasi. ayi wàbúrò náà wo maame nyẹ ọ̀ní bẹ́ẹ̀ma foforọ nyẹm. yes. ẹnna wọ́n tún bí já bẹ́ẹ̀ma ni wọ́n di yín sẹ́ ẹni di wo papa ẹ̀kí ẹni ní bẹ́ẹ̀ Kumasi. ayi sẹ ọ̀hìn ní kúrọ́mù ọ̀hìn ní sẹ bẹ́ẹ̀ma náà ọ̀dí mi maame ní kọ́ ẹ̀ ní wọ́n wíwá mi maame. Kọ́mú wọ́n yìí ní bẹ́ẹ̀ sọ bẹ́ẹ̀ ma kọ́ náà wíyá wọ́n maame. Ebesi dẹ́ na kọ́mú wọ́n yìí ní náà wùnú sẹ́ bẹ́ẹ̀ ma kọ́ no wọ́n wíyá wọ́n maame. Because wọ́n maame bá wọ́n kyẹ́ yìí ansa wọ́n kọ́ ṣíà ọkọ́ ní ntúwọ́ ali ma papa ní nàkọ́ akọ́ yẹn sẹ́yìn.
enti si na kromo yin ne ka say chenchira wo ba wonyima bosome nson eni be ma fofra chi ni mra kumase enya be ma no yin say no wo ho Dadio so mu bi say mu ni na say mo hu say be ma no e ma mi no de ko yo e ma fo yiri no mi edu oba ba se le fe na ko sa ya be ma no dis a ma ni mienu free na ko ye ai na me ka ho 87.9 na me na bi so asi ni na ni hu Akoma FM na be ma no Maria ali ma ne papa o de mi trust basco so kwa ma basco no me na ko she eyin mo re mu ma me pa ti wona tre say ebra wo papa fa wo ma me no onyima lima 7 months e de ne free wo ba kumase ye no wo papa wo ma me cycle back ene wo ne sa be makro no akonyi say edu ene wo ne sa be makro no akonyi say Yusuf Dadio eti ayi ali ma papa nko ena Yusuf so ne say edu papa nko edu papa nko say edu papa ye fe na wini ena no be ka say wo mu nyina ye papa baako onko na wo ye different o mu nye papa baako o mu ti wo nyina o mu nye papa baako adansi fo wo edi odan mi ka say be ya mo nye hwehwemu yenye di hwehwemu di aba ho hwehwemu ne wo edi hwehwemu biem papa se ma wo kekai no enya dia mi ankasa meti ase because o ma me efa wo no odi wudwa ne ye na papa be hwehwe wo be hwehwe no na obai na ma me nyima ali ma 7 months anyway ye otam no sa de ne ba ye ene wo sa ene wan esai kwa wo se edu ne Yusuf ye du no ono papa kuta ti ni o wo mi ye friend say ba ko ne papa ye friend say ye friend awini ya o ti asia na wo ọwọ́ mmenu jẹ́bi nínú mi àyẹ̀fọ́ wo náà ma me na ka kire wo because wonim tie ebra wo ma me de wo ba ye no onsa wo say wo anu mo ma me no fo but at the age of 1 year de na aka kra bi kra ne san wo twadu fo se na wo twadu fo wo say wo papa te wo no na wo anu mo ma me no fo da milk na no de ma wo no me nyina ba bi aka se me no me ma me no fo da ada fidie we so nya na aka de fidie we so so wo mo ma me no fo milk na papa de ma wo no se me ka se bia wo ma me kra wo no wo ja wo teche ma wo papa no odwa na ye minim so wo de wo koi e na wo sa be fa wo wo de me ko je de me ka se asem no enye fo so asem so me jono empeni fo ni ma asem no mu ye wo ma me ba ware asem na wo wo nyina wo da wo ti aso wo nyina wu wo wo ho e da ko shi afie no wo nyina bai e bi sa ma me ko shi e ma me ka se be ma na be fa no o de drogu ko ku ma ne no mo e de na ni ti no so ne so sa boda no so e de wa wo o bi sa ma me de wo ba ye no wo ja wo ma wo papa no osai ko ware ye o wale lo wo se do ni oni a oni enu oni abena no bi sa abena abena so oni so fe ni papa o tu abena e to me so ya tu ali ma chi na salima na di abena chi abena ni na di sedu achi abena ni na di sedu achi bisa no sa abena no mu nyina na osi mu ni ma abena won say me ba na no me ba mu bi sa mu so mu ni ma abena ma me de no koi ansana ma me au jai me ma da ko ti tra na wo ko tew na wo ko tew na wo ko tew ka se bra ma wo se asem bo sam na ba o je go vie ni go safety and now we have a so now can some different na me bo say one no mo ma me no fo na wo papa ma wo milk wenyi say ya lima wa wo okọ esi de na wo no mo ma ka ni nyina why the car say ma no aka ni nyina okay esi de na wo no ma no aka ni nyina o ma me sa ba back to wo papa bie mu ana ye Maria makura na me ma me wari ni papa titi e because Maria ma nyame che no otena ya otu ejuma efo no Maria ma papa be wari mma ana woni Maria ma papa ko wari fo Maria ma o be che mi che no si ade pam ana o pon no ni ele ko ni graduation Maria ma papa ba woni sibu na na o ti ni se wa ma me che mi no want to inside bibi e ma wu ko me kai se
why am I want to be going to go and use this city? Come on. And one in a cocoa, a banana, walk us a one can. There be say a banana and a do watchy. A banana do way chi. Why they do what when a dimi machi? Said the dimi machi. And a banana, a banana, papa never far a madena choir, and I may bought to Yusuf Eddie Wyachi. Is a food or defy is a food a banana chi. Mebo, carry money. Okay, and now a year Alima. Okay, and now Alima free one. Say do yote Abba, and sana Abna Abba Bedi. I say do it, and yes, say neighbor to Boise. Say do papa, and the Karim papa. A sit down Abna papa, quite different. Na ansa na Yusuf papa so asa akoye mo papa bi because se Karim mu nyina according to mo se wo Karim wo Alima Abena Seidu Yusuf aya papa baako and nine aka no e papa nko omo ne nane mo mamete hifa sese no now sese nkobodie na sa beti asimo se abena no so anya momonua o sa ameba Alima oto mebo mamia oto obo mamia kebeye abena ne nya munua bada abena ne semu fifi tobo nya botere Karim Karim de diwo Alima bunya ne Karim mufi papa baako okay Saidu eka wo mufi papa baako ena de wodi eho no abena no bunya ne papa ameba abena no bunya ne papa nko ena wo ma me sa baba Saidu wo papa sa ba wo Yusuf oh ma me brabo asaka Fati so wa Fati no wonu so di wayachi wonu ji se wayachi enti no okowo abra no baby ana saba ba ke papa betra ye awo ba wo Yusuf ene Fati eno se jaye eno okowo ni do ni ti o se ma me sabra ma me ram ekari masaba so biem agisa mo kire me de mamu ansa ma hwe ye ade ne se de se keka ko mbegu manu ase enti broni bram Karim dia ne yenhwe we ni because mudi ne ma siesie ya sa de eniema nsie na na abontene wo kan de bi wo bo ba ya ka na na me ba ya na me nya nwura ha na me tena abontene ho no mo kan mo so ade akonya na de bia na de be kwa fa ya na ba ba ya mo to chire ba ni pa ni apresa ya konya no be ka ka na me be ta fo Edi asem. Confusion aye basa. Me am to am hwe wam se ama me na de ase wa yetie. Obroni asa na watchi mebe busumi de mebe bia na chese sheet na no odin enye confusion aye basa obeye ne dey sa na adwuma na dia ne se wo ma me so wono so na suba ya kadi wono so na suba ya kadi what is this abo adwuma da papa no kra no ono kra wote faako wo papa wo bi ka mo ho me wo de me fa say wo maame ekoba yi na papa okofa ba foforo papa no pa be ma bom nkofa ba oba foforo wo ba di bom no okwa no akwo no asaba papa no no asa akwo no akwo no asaba papa no asembe na mokeka cheme sa ese ade no e kama jidikeji papa na mse no onum jidikejiri ntia power specialist about hospital ye bedi apomode nkomo nti wo de
mo fa karim sem no nto hwansa na yeni apomuden komo na kyese ya pomuden ho nsam no so yenwene ho sanse eno ni ho no mo ahoden no eni ho apomuden eni ho no mo asikasem kra timi eye basa enti power specialist eba hospital ewie yaba oba yaba yenso ana kyese wapomuden eni ye hwehwe eno nti mame fa number no ema ebi a woteka mu besi fom ebi a bebi a wogina no ofiri wonti wo pentem ade Dr. Akosua Dua ya ne number no na fe woni ne di nkomo ye number no ye 0244 544422 0244 544422 0200 383831 0200 383831 ena yewo WhatsApp line obi wa brochire opeso frɛ normal call ne ya na ne boarding ana wakwa akotwa scan bi upese wo sende na wo de fa WhatsApp ema doctor no wo hwɛ me pa cho WhatsApp line no enie ensansan bi na egu won kompo na aba be form minim ni nyina obetwa sende a eye WhatsApp number 0555 797878 0555 797878 anunti number si miensa obetumi ene doctor edi nkomo ewo so na ewie me ne wo di nkomo afa eye yadewa hodo a ya na ebonipa eto ho no na obi beka se me yade ba me de anantie ekini ananso mi huru me ho ano mesre o last stop power specialist eba hospital ene eba ne hepatitis nso de a ye number 1 ye gina ye na so yaje abasobode bebre ewo ya so ye enu nti yade efre ne se hepatitis anase brebuo mu yade no de bia ye ka ho asem de bia ye bo hu de wuro brebuo no se eseya eya asem se ye brebuo no ho tochema eya asem brebuo no ayese engine eda ye nipadua nim eni nti se ye tenatena ho eye nhwehan na nsunsuanso obi de die wo nipadua nim na se brebuo no ya nhye ne nso se niema we a ekosoe eye me brebuo na eho ya tochema wanhwe yi a wochena edo beto fom se tim wochena nko na afi order bi dai ye kosio enu nti mesre obrebo ne de yemfa eni agro obi se na se apagya me na se atatai me na se ayese fom no me kamia na akwa akoshem me jemu ana apagya abasoro afei mefu ayedokoshe mefu apagya me sotia na etie kire se wosori udua so ankasa se ne na kane no sitie no ene yi wonte se biem why basa unipadua ni nyina ye basa hepatitis yade e friend se brebuo mu yade no eno na asore wo so a ede san susanso we eba unipadua no enu nti wo hu sa niema we ya menua entna fa akutu anamo na bra power specialist eba hospital obanko ade a ayaresa eye wo dia obi si mechi nkasai etutume ejeme de ekoso wo minipadua ni mu no menua chese ya na ha dwene medai na metena ntena me sori a ensori me ye me hu hia enye ye me chiri bremo na papa me yankasa enkasa eni mu jeme emu tutume me hu de me ye utu anamo na oba power specialist eba hospital a ni nyina ye be hwew ama yaresa ayewo dia se maka cho se Dr. Akosua Dua ya nyankopon de yaresa tumi amano na wo ye adwuma nyankopon gusu a wo ma no yaresa tumi no moho ya wo de sankrofo yade every hepatitis ene yade wa bebre eho obi hunam dua ne keka no ama wo sori a tese wo kopa afen wodi bedwini ho ama chese enya asam ketwa wodware kra ne ho keka no wonware ya ne ho keka emfa ho ne samna papa ne nso papa wodi dware still ne ho keka no ye brebo no se eho techema eniema amakan ubehu ewo nipadua ni mu enti ebasa entena se tutumirika nebra power specialist eba hospital na yemfa hepatitis enro enkan yemfa brebuo mu yade no enro enkan sade be ya oho beto na obesan so ejina wo na so kama hepatitis de obie nim se power specialist eba hospital ya je ho abasobode buburuja enu nti obi a wode ne brebo yade eba ya so ye no se nipa no ene wodi adanse pa ena hye ne nso se obrebo no eho to chema na se wanka ho asem ntem
wanya ne ntema ntu ho anamo a edidimu a na afe wo saa no anasa o kidney no so ho aba beka ebewie kire yese o woda dialysis machine so esanse wase o kidney no etimi ye adwumaso de manipadua no filter ne amafi insufi ne amabone bi ewo nipadua no mu ba ne pie besene ko afe yade ne ba mu nti no entimi nye se adwuma nti de bia na ene amafi ne nyina etawoyem saa so ne yankwa ankotwe a eyo haw kese ene de ba enti entena ho mabrebo no enkokodu saa sempempenso na ye do bekwa akoto dialysis so afedie ne kidney so ho aka eba se ebe ha adwene pa enti tuanamontem na bra power specialist eba hospital afei obi so se medie kompo na aba befu am minim kompo no nyasem keto se tie nie se kufu se bam kire se eto de bia me pia bonte kura na me fere me sha atade kura edene me sha atade ampese me de ntuma bi kura chichiri me kom na me de kata so enkrofo life yi mintimi mobi me srewo adenti na wasa wo ma kompo eji wo nipadua no kom boso abra power specialist eba hospital waka kompo ho asem aka adan na wo ma bra na ya na ebinum wo ho a omusuro se mi be koye bi kura na ye be paapai me ebi a na ye be ye operation na wo chena nko ekofa asemba na me ye ne den power de mama inias dance enkyera wo se ye mfa sekan enka ye wo kompo aduru a ye de ka wo ama kompo no ase ahye ama wo komu ada ho fefefe kama enti obi a wonya kompo bia entu anamo emra power specialist eba hospital na wo meje kompo ho ayaresa na ono ankasa ebedi adanse papa afei menua ba wotie me fibroid age uyefunu aboso fibroid nti wapa wona pa emada eto de bi nso a wotimi nyinsan o nanso sebe ya nyinsan ni begina no na eno nso akwakoye boachi bidin wonyinsan ya ne se eseye wonyinsan ya ne se eseye ebinu mu de kwhye efia beifo se me de mefie de omo mpa wo entimi nyinsan ya na omo asey no enso bekom medically no na fibroid na age yefunu no age a wode na no aboso fibroid no ebi wo ho a etimi ya prekesen bebrebe na egu a wode na no obi so ho no mu ane de no abodoboa ayese ball case 5 ene dan yem se kutu enti onama na nefunu ewo mu ana niema nante wo yefunu num na adwen ne se ye eba enso na fibroid ene yesa aya na ebinum suro se ebi kura me bekoi ye koma medura ma moja no nyina na ne na moja aba betume Dr. Akosua adua ya ase menkan kiro se na so ye onye fibroid duro ma wo ma moja emetu ma wani sum bebribiru e ma wo metwa nhwede bi owo kwan ofa so a fibroid no ebehye efri nipadua ni mu kuraya ensanso afefe biem sanse mpempi no yekoye operation ye yifiri wa wo mu a na asanso afefe eni ntutu anamo na bra power specialist eba hospital na ye nhwewo ye number no ye 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 ya WhatsApp line is 0555 79 78 0555 79 na mamini enro ihu adanse enkyerɛw sanse amanfo edi hu adanse nti wonte ya wo so te na kotobi nanom na abehu se no kwasɛm ne se enro papa ɛwɔ baabi edure ye kura me ɛyɛ edua ya SK na se eduro we mese me kanfo ama obi a ne yefunu taye ne ye bia obi a ne yefunu keka no ne yefunu tutu no ne yefu yade ba won onna na obi nsusu kura de bi ne yefu yade ba manse nyina betene nka wose ye mididi a na me yemu keka me yemu tutume me nidi ye nsusu a the same thing afa me hu de menye kosi enkosi koda nkoda wo de eye edua ya SK tutumirika ko heba shop biemu kope bi nanom na obehu se eye yefu yade duro tatahwe a chese esu bi mada eno ane edua ya SK eni ewo livo ke ensoso ewo ho eno nsoso enie ye liver no ye brebo no ekoye hu adwuma
ekosiesie no srade no adɔso bebrebe ɛwɔ brɛboɔ no ho na yɛde asɛm oba no livoke no nso enie onoma ebeboa papa ama kyese ne matumi akonkan ene ye cough care obi bowa saa na kyese odwensokora fra mesrew kope eye cough care heba mehye bi na nonom na ewa no se ne esitie bia ebekọ ye wie a na ye de adua ya ointment no ye de asrasra ye nipadua no efise ye kọ adwuma ye ba ebi pia trog ebi ye sentu be wie adwuma be pon no wa bre wa ye boho wo de wo ye ho fasrasra na da se moton afensansan na egu wo no ni nyina bekọ esanse wenya edua ya ointment a wo de asrasra nipadua ne kama power wo fe yi ase ya ne Jasbro filling station no edi nhwani mum enkranfo so enkokwa benya ACP main road ne so na takrade fo nko Anaji estate ya ne Anaji primary school no ebo fipam me pa cho ya telephone number no je na me bre no aso eye 0244 54 44 22 0244 54 22 0200 38 31 and a WhatsApp line no eye 0555 79 78 and unti fresi ya na mako omumra medi ayaresa papa na eyi nso so mede ni jirikeje o se ba ko na mede bae no wano mawie memedro papa wo se aboa ne pan ne wo bo adwuma se na ano mekra misia Akos wo kwan ni mu ya ai wo be wa no ai de obe ware no na Akos no wo di adanse se o jirikeje na mede ma ishi no aboa pa sa osi aboa pa osi aboa ani awari a wongu ve aboa ni dabi aboa onwu ohun sa de aye de waye ne hu bia o se ko gu ve la ye de ish sa ni wasi ya ho no muti se mi kem we chire ho a na je se ye mi akoko what as here okay aya Akoma 87.9 FM na fe on TV Akoma musam jumedie na no na wo hwe na wo tie no nansa na ye ko break no na meni abushia na edi komo na se di asem na kwaye no wo de fa message bra na twese wo so wadwiri mu aya wo krese ne se de meti hey wo susu fa message bra na men kai ma wo susu se Yisaidu Yusuf ene wo mo o maka no Alima wo mo papa ene Karim papa ana se de asem ne pepe so kɔ no wo so wadwira besisi se da bi ene Karim papa nko no mo maka papa nko me pa cho fa WhatsApp message bra na me ke kama 0533487726 Alima asem ya mo ka menti ase o se na no me kan se sa tamo na mpapa ewo wo mma me wo ye nyina no na ntokwa ntawantawa si wone me maame ntam owo ho anyina wo Karima wo me ewo Seidu ewo ye nipa fo no ntokwa si wone me maame ntam ama maame ekwatana mpapa me nana ne fie ewa asonwase enti okwatana ho no no papa bi bai se wo be ware maame na me nana na se ontimi mfa obi yere emma ware enti sa atam no na papa no ne me maame minnimu enkomo omudiye ama maame di papa na chi ekoi abra me nana ne nim ho hwe ene one ne kwanyinsan abena enti one ne kwanyinsan abena no ana mpapa ba me nana no ho no se opene yere enti ewo mua na me nana ne duadua mu ana okohunu bebi amaame wo satam na maame na awo abena no na maame ko me nana no kofa abena ene maame no ene ne ba no ede ne bae enti sabre na wo maame ekwa akofa sa be ma no na Seidu abena di na chi no wo mfie sen se satam ne ye nyina ne yesusua enti satam ye nyina ne yesusua sabre de na wu nsasa because Karim etumi hu no say ya wo no o maame e fa anu dwane ye
Emma wo Karimu bua. Karimu bua. Ya de ba ne ya nyem wo no abosome nso sasa. Karimu bua ye nyina ya tena adoato. Ya maame mpapa no wodi adoato hene na wo se wo hunu because sabre na maame abomeba. Wo maame ya wo Karimu. Wo na atoso mienu wo nyine. Ansakra na ayi Seidu kra wo sha. Sasa na abena enti wo sasa wo se nka wo nu se bia me maame ko no na Seidu e wo mfie sei because I said what chiriba and yabena and said what chiriba ni abena say what they say 2 years mama no 2 years no wo 2 years 2 years into wo Karimu no wo Karimu obewo me no sata mo no wo Seidu wie no na papa no ebe fa mama de ne ye den e de no ada wo papa wa nyo mama ho ade ana waya na ayefro se ayefro ne ye na ayefro na mo ya se ye kan say ayefro no e man timi nware bebre sa e ma na me hu ye wo mu tumi nware bebre to ye na on say e bia na me ka kira mo se sa atam no na maame wo ye dokono e ma me ni Karimu so abakajetia sa atam na asetena mu oden ene ma ne ko fa be sa na asetena no mu oden enti asetena mu oden no on say ya wo se asetena mu oden abeja ukuru ho akofa se de ni biaba ani biaba mi nya no minimu power pa me ya kwakohwe beba ese no ye dokono eno so ye power minimu power pa se na me bo na ahokire wo mu no wakokọ fa abra papa no oni nyinsa ye ne de wo se baba papa no fa ni dwane yo eno oni ne wo ye beba me se na ahokire wo mu enti no papa ni dine dwane ye no a woni ne kokọ wo abra no san ba back ene ne ba wo Yusuf ni de na wo papa nyes papa ni dine dwane ye na woni ne kokọ wo abra no papa na ba me na no so se wo pene yere alima alima ye be boa ye mo maame because minim da asa ye pese ne maame kasa bia no ye find excuse and na oyare ena wa ye say on sa me na anu nko na me ba ha nya na anu nko na me ba ha say ai ondo ya de nya na anu nko na me ba maame no wa yare go fa na me kura ma me ba ne se o mo kan se o mo de mma e ba no na me se maame ne ba de a e wo sa me so me ye dan me baby enye sa me de me mayi me nsafiri wo mumu o mayi me nsafiri fi sa de Karimu ye ya wotimi prepra we say no enti na mama kuma nyina ye dan afiri no so Yusuf na mo ka bibi bacho de o say dem bre kan ya no me mpe asam tintin bia mbra ba nem do no pa e de mpe ofini yere ba wan fa sa fa wan fa ponama papa ya pa no obeto ye de mpe tutu no no a o nche no fo bia de ma no ye ni kasa bia wa si de bia mai asam foforo bi na bia wo sai ne ba be wura me de se ejapade hu asam ya ne ye kria ko twetwe wonu be bi wo de ko no entron ko no o hweko Debi se no krebi so abemba bi because enka ye ba ye ya wo de wo endi made na wo kra wo ba ye wo be ye ni yi amaye me wo be ye ni yi amaye because wo nua no mu yi e ba ye mi bi sesa anya bia no wo papa efiri mu no woni wo maame da so ware bo sia ne dabi mi wa so wo ware woni be ma foforo na ti a woni na wo nan chechira chebo so da so ware nti dia na mo pesa mo ka me nyini enti nya lima na ba obeka sa no kra ne kire me a enka mo beka ya kire me na mama do say nisi won charge pa no fa dem me dia me ajapade na me wo ma me bia okay wa ma me bia me mpe ajapade bia o pa me nua me so me mpe ni nua we no na o mo ye mema no wo mo na wo masem ne hia me enti se wo ma wo mo dia o mo asa no wafa wo ma no kra ne na di na ye ni aye di akire no ye hunu dia ye ba ye no mo ma no kra ne na di na ye ni amodi asem na bedan ye na ye boa mo ye hu ba bia de be fa me mpra japade bia me mpe o ma japade so mo ma me ameje o ma me we dia ma nye mpe ba bitan wasu no mantre mu na no no kuru wa na ba bia ade no mo de ne nam no dia mo ba ye bread do mon ka no kra nche ye wo maame wo papa be free mu no na maame ne na wade wo se yan wo mu ware no wu da wo mu ware na wo papa wu ya ese de na wo nua pani free ayi Nigeria etumi ba be yi wo maame free fie ho ba gi fie ni na kenten so mi wan so meja wade a wo maame kra no e wa ware for France a wa wa nai na me maame aja no kra we ya nchire ye eno kra be na mbeka che ye bie ma meje die asemo ni abrase ya me mo
Good morning. Mama DJ Aige. Mama Ko. DJ Prekope. Mama Ko. Bakope. No size. Akwesi. No kwasem. Mama Ko Bakope. Bakope no size. Family room where DJ. Abashe chire ha yansa get. Wabashe ho. Why? Good morning heba Misha. Yeah, cry. That even so. No kwasem. Obia o say normally no sometimes yana me pe no sa say dodo na obia beti eduro bi nka obeti nka wote nka ya mon fra mo eduro no ba ko mra why na me fancy ani mu mani afma court why okay ya de baba mi ko yi ma no wa he mu why na de to aba ko odi esem betimi de asalai wa he mi tiri su nyina mo ye fa bi sisi na ya bibi anye kama enyi ba why Kofo pound mo. Kofo pound me de baba. De baba. This weekend be baba. Nti na that TV no so fe no baby a wo hwe ye piano. Ubenye bi ato baby a wo bia. Mako de nti ama edro we no. Yen hye dan ha ye ho radio ni TV so no. En say wo hwe wo mo ton man ye wo hospital kan say drugstore ni pharmacy ni ade na. Na wotwe bia obi anje kura na ye 10 cartons. Na wotwe ni bedu o se asa. Ura shop obe wundro bebre wo ho na obekom na good morning heba mesha a short wo ho na nkofo gusu na mu bisa dan me am ko gina shop ba ko promise heba me si mi gina ho a ne nipa 5 na ba to me ho obi a boss me to 3 me boss they want to kese kura me board ka say mama to ba ko ka ho eye 2 wo hwe mu a de utaye ni ina ni say obi ba e de eduro begu ho na waka che wo say wo kwa to wei oto wi a ye wonunua bi wo a ye de nom to eno so ka ho na wato wei nso eno na wo bada na wanom nti wo be kɔ no na wato nduro maako miensa but the thing is good morning haba mission ye wie ye no ye huni se sa sika wo be yi de akototo nduro miensa no ye de ni na ewura baako ne mu enti wo to bottle baako pese se de TV su a eye nuama miensa ema wo e wo nipadua ni mu 1 eduro ni ye moja intini ene nompe mu adwuma sa wate de amike ni ye pa eduro ni ye moja intini ene nompe mu adwuma in the view of that no Marco bi beka kira wo say ni sisi eye ne ya se wo sisi ya wo ya moja ne ntumi ansakuleti nti ama intini ne emu esisi intini moja ne ntumi enwurum akoba ne sa no emasisie no nompe no obete ha obi ana oya obi wo mu enti se woto botro edua da TV su bottle ba akopa ekoya nuama miensa e wo ni pedua ni mu ama ekoma moja ni mu aye clean na etumi esane intini ni mu ama intini ne so etumi anye na po meden na akowie ekowie e wo nompe ni mu menompe ni so etumi egina abrane enti se wo tie mi na wo hwame wo ta complain ni wusisi pa nya afa na wokoto we edi ni nsu akonom ana wodi we akonom da bi o to good morning heba mesha no anom anopa ewie ni enyimbre emenu ankasa aye adwuma bi a osese ye number 3 obi bada aka cha wo say ade achi a na chinkese etutu no eye nte se de ye di mpoti ba abo no eye nte se de ye di aba abo no eye nte se de ye di abo agu ni so ankasa ekoba ne sa nyemo ye betumi de yensa esiabo aka kire wo say ene enum good morning heba mesha efidie ye ba so ache ye free ba ha cha pa sanka entisa eye de ama ko wia ubie fon in no se entisa ko bia fraka sa good morning enye the reason is said obi kokko toto nduro bi na wabaka kire yen say manu meduro wa me ho antome enipa ne ba na no kasa de sister it's not about kasa de o there be nyemo presenters na say PRO for the duro baby a ye kasa ya shada agigi eduro nso na enum bi da ba obema ko ha na eduro wonom ano no mimi gina anamiti eduro amenom ano no ubisa ma ko eduro wonom ano no good morning heba me shenti na oba bi tumi frɛ ka kire yen say mikunu na onimi hia na tinkasam ewo fom bema no ne ho esane no a ono wate se ne bema mu ya ne ya etutu no ankasa bema na ta complain se me dwonso a mete yaw pa wo me dwonso mu nanso me firi toto mu good morning ni bi di ma no enne sa de ni na ejai na oba ya frɛ na obo ya baso na odifon ya mani kunu no so ne ya akasa normally ne ya na ma no wo fie mu because mema ne kwa bontinti mi kese ma ko program ma na ehwa pa nti wo yo oba na wo tie mi a de be ya ma wo ne se bema ni fie na de amiken owo mu bia to good morning heba mission ni bi fesi ni ho obefia afam na se mi wura achade a na me so me de che woni me gusu a mi kese numbers mienu na egu TV no so emu bia kan wakoma obetumi afa
ofra de obaya ne se mo aduro no mate ne din mate ne nka na mo me de sese na ye me na ebebo me ana simple embo wa ma koye ma won koto da because aduro ne kura ne bo onya di ene ya ha se ye pesikenti aduro ne mo ye se koto na mo ade so a ebebo wo no nso de ye be hye mo wato efise wonum na wo ho to wa wo de adanse ebebre ne be ba betena ha akasa mama ko obi o ho a edu anadwo a ena pa ye friend nna ne ho de ena ho de de man pa winim doctor bi beka cha say ene ekoto aduro we uto wi ato we kan obetuto be we ne eka wa bo no but fe mu ketiwe bi koto good morning herbal mixture wo de wo pa wo kwa ato bottles mienu pe fa be si fie anopa numbi ewia numbi enyimra numbi da no fie na metira ka kira wo say maami ba ko say ye ma nka ne ba ya late e wo school ni na nsa sa ma ntini mu ina no ntumi nai nti on tumi nai ni ntino te say ye ka good morning herbal mixture no say na me koto bi o hya ase no ne yawada ifiada memenenda kwesiada ahomachi ebesi Monday ahomachi no maame si na ni we fi so sorry 5:30 esiesie ne ba homa ne be ko school afi odabro so ma ade ache ne 6 o'clock sadete eduro no nya se bia wo no ma na wo da da bi na mom obi a wontumi nda enna ho odende ma ne pa wedro eye good morning herbal mixture ene de TV no so no enti mama ko obi wo wa no wo tie mi na sma okay na ne se ya fa bibi sciatica na to asenka se no ya twene de na to fom doctor bi se bra no ye operation doctor si bi bra but wa twere twere ndo bebere e de ama mesrew sister say wanya kwanya tie ye de anyway de why lucky papa mama sister say why lucky utira ye yie utie eye Akoma onua TV program ya eni dia be fie to say ndo ni na egu wo de kope good morning herbal mixture if you said the entire make an say say eduro ni ye moja intini ni nompe mu adwuma eji say wontini mo twetwe wa wedro ye good morning herbal mixture dan papa ba kwa so no de end stroke na yan kan say yes stroke eduro nanso no say de ye si kan say eye moja ntini ni nompe mu adwuma ni ntino osoma ne ba ma ne koto bibre no papa so ogusu no nu eduro na afi ne nsa na eda ne ho na okọ be bia na eda ne ho no afi wo say practically no fi opeja ne nsa wo say epeja na na otwi na so wo so opeja otumi tutuni na wo say ei ena nkofo ye duro yi ebeboa me afi osi afiti ho eno ana ode aye nsuo maami ba ko si ni kotodwe aka ketewe bi se ye be na operation odi good morning ye nsuo no afi de ohun se eduro no beboa no eno ana ode aye nsuo maami ba ko osi ne na furo so pa eno kra de ye anu nti na koto eduro no ne sisi na ma ne koto eduro no na fa sha se wono no eduro na mama ko afi de ohun se ne ye funu na eso no afi so tia na etie afi o se no ene nkrofo ye eduro beboa manu no mu nduro sa fe me hu se eduro yi misisi na treat no na me yefuni so esotia na etie me pa cho ene me de eduro we be ya minsuo ma me na efiri ho ode eduro wa ye nsuo anopa wie na nyimre eno ana wono ma me ba ko se ne ba abayiwa wo SS o se eduman o se hifa school bo school bia na bosumi bia so a jese de abofa ne befie adan a ena nani so bire no o se ne ha o mu hwe na se eye menstrual problem ne bi enti ya fidie bi so na maame ne te se ye kese ye nto bi ma ye mane fanko scores ne ba ne wo we dey ko but afre na ebu ni se nti no oto good morning herbal mixture ne bi e dia aka ne provisions wo dia sha ne chop box mu mama ko abofredi dey ko school wie ya nanka maame ne expect ne se bosomi no obebe fie bosomi no duru ya yamfa abofredi ya mafie bi afi oto se na nkrofo mu aduru ye na ono oba tan na so obesha se onunum bi o sha se onunum bi o se nanka obu ni sa 3 days 4 days na etwa se etumi ba normal time etumi ba normal days eba pepepepe anka eba so a se oti ya oni na eja enti wo se eduro no mama ko maka kire wo se eye moja ntini ni nompe mu adwuma enti obi beka se koko ha no dano papa ba ko mektina fia kan ashtown na wa kuntuni ni mu no hu mi kan no stop mi no se ye wadro na ya wo kan wa asam na aye wu nti na mi pesa mi koto bi na koko ebe boa me se ashtown he ya kwale na ka obi okọ ka hu akọ it was Friday Saturday na me share ni we ya se menum adro ni bi anopa ewia menum bi enyimra me koda menum bi ene se ena wie metumi aba yie yase mama ko ebe ne sa no eya nhoho a ede manyem a ye kasa ma adro no because ko nipa no to wie ye na ohia me ena o ka che me se Ike mu adro na wo kan wa asam wajeje wono me we su na wajeje wenkoye nkamanim egu ase wo denim in fact nkamanim baba fam wo denim nanso manim ko ye adru wo denim ti se okonu me adro no wie na eboa no nti yankasa kwa me yankasa bi si me so anapa wie nyimre me no sa anapa menya kwan a ewia me kofia me numbi we ya me nu kofie me ko ya me ko numbi
enyimbre me da me num bi ansa enti obi wo ho a ne na didie nyina akwahya anadwo mentumi nka nche nipa ne sɛ onja anadwo didie da mentumi nka because obi wo ma akɔ na dwuma wo ye no anadwo na ɛsɛ sɛ odidi woyɛ deɛ wobɛdidi anadwo wodu fie na time kɔ enti no mɛka kyerɛ wo sɛ ɛne yɛpɛ good morning herbal mission ni bi ne fɛ si fie enti sɛ biribi mpo na ma wokɔdidi anadwo a ɛno sɛ wobɛnom aduro no bi ama akɔ mawie mekyerɛ baabi a wobɛnya bi atɔ na afei ma sɔre so obi wɔ hɔ ɔsɛ me wɔ kumase kɔ ashtown ɛnyɛ na wɔ hɔ kɔlina ka obi Fred Mens ɛwɔ bi saa nso ɛna wokɔ ɛyɛ ɔyerepafo abro sɛ mekyerɛ promise herbal wobɛnya bi wɔ hɔ tafo kwantempɔ no do PFA ɛnyɛ na ɛwɔ hɔ wokɔ a wobɛnya bi atɔ sɛ mo a mohwɛ me ɛwɔ nkran no wokɔ nkran yakɔ Kanhyi drug lane obi wɔ hɔ sɛ ma kɔ ha menya bi daabi kɔ Kanhyi drug lane hɔ wokɔ hɔ ɛnyɛ na wɔ tenetet bɛnya bi ama repash bɛnya bi ama hallow herbal bɛnya bi ama mama kɔ wotie ya wohwɛ me ya obi sɛ me wɔ takorade korade ɛnyɛ na kora Mensa. Very good. Uko mensa wa. Enya na wo kra. Ana nimdie heba. Twi ni meka nimdie. Ba obeye kuro ba fa nimdie. Nimdie heba kana mtie. Nimdie heba. Waka mfantia mishira. Ama kompe wasam dodo. Nimdie heba. Obeye bi ho ato. Sanso na ebi obi simi watakwa. Takwa de of course ebibiduro fie. Owas obekọ na egu obebre. Afi bebi a wo hwenye bia no nyame adom. Yerade ncha de say drugstore for na tie duro na se. Nti obi bebe tubi ekogu ni shop. Ene imbrem ho posa enye na wo ho. Sunyane okọ ha moze heba enye na wo ho. Kyese enye na wo drugstore bia wo. Nti amframi mi sese hi na menye drugstore bia be wo bia gbowura ho. Medi wie kura no wo yoba na watenka sam go fomu a me pa chew be ma no nkwada ya bia school nkwada ya makoya be fie o wodi agro obi di atopagye obi di ejeje ho ebeju afiri winsem na so agwo mama na afi na woda wo kɔ no nti wanso to good morning herbal mission bi na embusu libido no watenka no se de be ya be ma no tumi butu wo so a otumi ajeje ho kakra no no so ate aka wo so mama akoma me fa number ne ma driver for no any passengers na me sɔre nkɔ 0246 59 41 17 0246 59 41 17 and 0553 21 35 87 friend number si amabobo bia kan wakoma ya no ebedi kasibo Nyame inshallah papa DJ I all right Akoma 87.9 FM na fe Odia TV Akoma bu sam dwumade no eno a na wo hwe na fe utie no Alima wadawroma wo de nyame adomo ba yi wa mamete nsam kakra ase enti we de wa tena se me masema be mienu asamiensa fasese wuti ne wo ho bia no bomodi aso obedan obe papa mu aka chem onim sometimes ya lawyer sika esesa wo de wa asem koma lawyer so onko gina court ni wa asem mfama ho na wo de nsam no bi esia na ekodan di court ho a wa ha lawyer enti ne se nipa no kra no wo na wukum no a ka che lawyer sem na mekum no wonim kwan kura obefa so a ode betwitwa age wo me pa che mitwa me ho aba enukura bi ewom bia no momomode anka na yensu yehu kwane a se onka ho kura se nye papa ne mane wo mo kura no a no wo mo natie na osuma seidu e ma ne ko no akwajeje ne sika e de ama no sabre no na karim we na karim ni ba bia no wo Nigeria ye o papa ni wi enfiese ansa na Karim eba Ghana Karim ba ye no hwan mu na etifie o na che se pasanya ne papa kra o mo papa no kra na wode wo mo ye ne ma because wo mo somo no enti no se bibi ni a wo mo so wo mo chefa wo mo chefa because wo mo som papa no so de wo mo ye ma ti na no wo soma wo mo no say du ko bi kurom ko hunu asumasi anasa asumasi because wunim won ko ne ku wo mo so won pa wo masam a enka wo nye sade no enti say yo mo papa say yo mo papa wo mo wo chefa e wo japade nim Alima madawro me kwa ba monwene ho na monka no kure wo mbi ankere me Kumasi na pomo to say bacho me ye pa udin me din de Seidu Ibrahim Bacho ma okay Seidu free na bai
mampacho me ufiri Kumasi Afro Nkwanta okay mame nua ba akwa aba mame emu akwa aba na apom boko udin Alimatu Ibrahim okay Alimatu Ibrahim efri hene na bae efri Afro Nkwanta na bae me nua ba ma wonso din Yusuf Ibrahim Yusuf nso fri hene na bae Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay. That's it. Okay, Saidu. Ma. Area. Ma area dia. Aye better so anya better. No kwasem. Nse me di masem bi ebedam. Ebre bia atwam. Efa me nua pani Karim Ibrahim. Chichrim. Me father ewuja efie wo Afro Nkwanta. Eye atakwa me dan. Nti owuja no na se nyina ne yahwibom fefefe ama ekoba ne se ye beye dan me nsa ye blog dan nti no menene ye adwen ko benkrum Akoma FM 87.9 Karim Ibrahim no asemi what yes finfin o papa ye friend ne say adwuma ben na no ye ade ben no ye ya wodi free mu de ye start free na be start free finfin na papa no efem Ibrahim na papa Ibrahim no ye adwuma GNTC na no sasom wo ahimfie na masa wafi ewo di chem so nti ho na papa owo ye obo ne bra nti ne nkasa yimu no ne se obeye mre no ekura ne enim se wasifie bi sa na wono onua ayefe ne Isaka wono onua pani na omo boss sin Akoma 87.9 Kumasi Ibrahim ti wolma hu se obeye mre no ne se wo se wono so o chese owi nyame anim wanfa nsuma yen o kire ti enu achi ne se obi anim papa ne firi ma me de ono firi boko he ya to ono ye ne se nua pani ni wono watu kwan de a me na wo se me ko ni nchi ampa o ma me ko ti me wono na be ka chem se mfa da firi me zo no wadi nka chechem bibia ampa me bai ni ma hu se me nua pani fi Nigeria ba ne nka sai mu no wolma firi mu no ne se fie no ho no enyina yete ne fefefe afedi ekodu brobi no akoba se yenche na se be se obi ansan ka je nje o ma wa anye wel na odi free mu ndi na se mini opani ta bona ntintam ta bona ntintam fa ye hu se da bi de ekono ya nsore enyina entwa yi na mde badam bono de wose ya na wose afedi wose wono kwa na ye wo no ono wa no ma me no foda meleki ne tete no mizo yenim sa yete wono enyina na yeto fefe afedi e ba ne sen abro anzu na enu yi de odi na chi na te wali ma na te wo yi sifu na te wo yi ni se edu misus minye na e ba ne sen na won kwa na ye wo aka no atwese kan 87.9 Kumasi na se mfie wotwini ne kura menti fie o me de ekona ese ma miski adwuma me ye no me de adwuma mo boso so akra menya no mama me bi na me 2 million na manim ese no na wo tunti me de ba na awai na nyame de wo ye nyame nso de bia metie mu yampa ibosa na mse brade kire utumi na mde bedam me ka sa dwene bibi ho kire me kanokure wo mu kire me kanokure wo mu no eno ana maka sa me de menim ne sa abana no won na enka ye ho okay abana ne de enka ye ho okay na de Karimu ka se wo mo be fa ma me ko hene fa wo mo be fa no ko hene fa se edunya papa ne papa ba no nyina me minim sa asam no me de minim se ye nyina mpapa na wo ye fisani ye nyina ne aka boma ye ne mpapa ne mama ne etie no papa na me pese me hunu se de waka ne se ne me twa to na ye hwehwemu akwa kire ne ye ko hunu se enya sa na tia in fact man kan jo se me di hu ya wa na meboa ene me di hu ya opa tina ma sheda sa ma kwan ma se ye bisa wo no nti ba bia wugina na wugina fa so wa ma me de aka ne ye adwuma wo se ye ne hunu se ye no kre ana se ye no kre nti me da se why okay Akoma 87.9 FM ma me nko na me ne me nua ba ma enkodi enkomo na me ba na ye de aka ato aso me na Mami. Na promote say. Nyango pa adum na onse. Nyame adum ho ye papa. ABA.
herbal clinic no no ba catch us wo de ani ye nipadua kania enu nti entra ho mo ani no enum edum ohuna mane family mu a Every herbal clinic and our tea and cat and every ebi misi unyatse and cape home. The phone so good cheat ne case. When ni yadi na tina was watching Phoebe Beren net dear and whom ayarisa aba at the amount. As I say, ayarisa bio tradium ponyan coupon. The ayarisa to me at them software task, software rasta, software brandy. Say on to any yadi as a car money free ho na enco. And until when he had a young beso so Massa when any a very special and vanquire try and error be a will be one of us you may quack or sash say ye juma de mamia na fe matwaso ABA herbal ba fashion with termo say me baba gia yarisa and a diaco intina debia make a chores unya be pimo and as way ye pet ebeto e ma chere se adansidie e na odebeba na ABA herbal clinic yen no yen wo operation bia ABA herbal clinic yen ye ma hwe se fa so woni ne so ABA herbal clinic yen no ye ma wa hwehwe ne we bia ye de ndubna ne amban ko hene ne abna ya yam ne te se du sam ye de maun wo de kwakofra aduane e na edi ukoko rice water tom brown onkwan na wonnom no e na wo de ye ne dro yi bi e kwakofra na de ahoto de abro ye de pure herbs e na eye adwuma wo ye na so ye okwada so adwena se market na chi pe e na yebutu kwada so adwena se market na chi pe e na yebutu doma hinkron so de ye ben apia kubico store Tuesday market ho no ma obehu ye no ho Jinamba send fra 0541 56 51 99 0541 56 56 51 99 99 and that's 0531 0531 780 651 0531 780 651 now the ABA Herbal Clinic atwetwe enkomon abusia ma men kan choro se de bia me ka glaucoma ya de ho asem de nti ade bia mesisu ye se glaucoma ya de bone mesese nipa 100 ene ba ABA Herbal Clinic na emu be ye 60 de glaucoma ya de eno modenam nti na de bia ya menya abotre kire glaucoma ya de mu na hu de kofa ba ye nanu ma me bia oba ye wodi 45 years na mum nani na dum glaucoma oba ye no se ne de ne se oba behwe se bibi wa akire a honhom bi te akire a na afensu ye hu de be ne ye ka kire nse da bi glaucoma ya de enti ne ye fa ne se hinte fra ye na wo de tie ni eye adwuma wo tere ne mu de bia me ka kire se ntini bi da adwen ni mu aboa ma adwen ni ne ni di nkita ho ana ne ye fa optic nerve no pressure nya begina so pem na akofa glaucoma ya de abrewo nti sa glaucoma ya de we betimi edidi wo tere mu infie du num infie du nu 30 40 years now go so the nam into say over 20 30 years and sana bo say glaucoma aba woni ne so no now na number 50 to 60 years and sana we hu enti ma me dia make enye mo was at the age of 20 15 and onya glaucoma ya de we hu ebe ye ntini ne so adwuma eye nerve ne so adwuma cha afi epie we ne so na edum eni no enti obu o se menam preko pe na mani ne dum ye me drive ya de me ya ne se mani ne dum bebi aye mitum madwen ho amente ase glaucoma sa na e na adwuma sa time no afi ama intini na emre aye se bia ode ahoma sen wona ade ntare ata so na pressure na no woden no sa ahoma ni ntumi a ahoma ne bete sana glaucoma ya de ete eye intini ne so adwuma wi ade be ya ene se ebedum en satam no intini ni mu ayemre intina me se bra ABA Herbal Clinic na ye ntu ase enso enfama obi de enso de ba ye nche obi de ba ya be ye mfie no mfie nsia afi na ni duma na ye friend normal tension glaucoma no ono pressure na ode ba na no wodin no san betina ntin so no wanya yade ahodo wo ni pedwe mo maka abomu enti e ba ne sa so sei nani na o sei ye ni tentem enti bra bepie mo ABA Herbal Clinic e betu ase de amao ye wo secondary glaucoma wo ho no ma ye friend angle recession glaucoma no we ye glaucoma yade ye friend bibi blunt eye trauma se meka eye trauma I to said you be den sabo wani so kotwe bia beto wani ne so wakwafu mu ade ebudi awo wani obi o se mekwafu mu na bibi tui na be wo mani dua bi bo mani sa na mani nyina yo mota de ba eno no ye fra no eye trauma no sa eye trauma we say unya sa kotwa no scar na wani ne so wi a na afi ema eni ne ye wo ya
ekotwe glaucoma yade de ba saa glaucoma ne we hinta ontimi mpie but kotwa ne ba yade afei we hu se ni na ho den na ba fam nti wo so no nso beka ho bi ɛno na yɛfra na secondary glaucoma na se angle recession glaucoma no fa bra bepie mo ABA herbal clinic na yentu ase informa de bia me ka kyerɛ se clinic yenye pharmacy ana se yenye drugstore yenton wadro tie me ayaresabia nti na msitu anamo ne bra oba ye we fidie on so be screen body ni ade bia hinta ye be hu dia ka kyerɛ okwakohu software so oba so ba bebo nipa o se charge bia chemu miensa to emu baako gie dro ni because start use na fe hu se dia edro ne tie cataract etep yade bia no nso ehu ye papa na mum ete de ni sun de so sha ase so oba obebo nka ya ade ba ko a ebubu de be hu se ete wani se o hwa ade na sha ase se eye ofita ase de ebo esi no nti obi a we experiences ade ni bibia no 80% chance se ete wani mu na ete ne ye de pie wani no so ene friend nuclear cataract no to bon se de ni so saa eno nso obi a hwe wani na so nim eni se de eti a obon se bibi fita bi epie wani kosui ni mu pa epie ebi de clear ebi de very light esan se de light no efi na efifi ba enya abutere fifi nti na otime kwa yare sabia doctor say ete wanim na emum no wo se minya abutere na ete ni nyi ansa na meka amaka saa time no ete ni nyi wieye your subcapsular cataract wo ho no mo eno ta epie wani na chi wani lens na chi nti eno na fitire nim na eba eno ana yetime koye surgery ni yeyi de efiri wo no mo you will be a friend after cataract and as a capsule pacification nti bo hu se ewuma na esan epie ba bo nsa afi ba ko afi mienu na esan epie ba obi a wakwa akoye te surgery bi ani masema making GN number send na frame 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 nani ABA herbal clinic atwetwe nkomo enye ne yade nko na yesa obi wo no mo nso ane de no efe na doctor so kwa akoye na surgery on press ye be ye no fabra bepie mo ABA herbal clinic ade we kire na wo hu ade ben wo na wo hu a medical catch se ni nyina ye ne yade en wo se wodidi agoro se wonhwe ya obetimi ahye glasses mfie bebre be 30-40 years de ya na ya ye nkora de no to bonsa akola keto at the age of 7 years start say ye shine glasses to wonhwe ye nya de obeyi glasses na to woda esan se eno na betimi abo adama na de anante yade na kano your glaucoma yade etime hyase e de free nkole mu ana na yefra no congenital glaucoma no tibun se eno di fra wo ye na baaye sa glaucoma we de bia meka 90% chance se eni yade wo fie ho no mo nti maame no papa no won na na bi mebi eni yade wo ho eni fra ye ni ho but tibun se glasses hyade normal wo fie wo ye den na wo akwara na ni moja na no nya din a ebetimi afa no tibun se inketu emu a wonyi na na wa start se o hye glasses wo no fa ne be pie mo ABA herbal clinic ni ntu eni yade na semfemfro enye ni yade nko na yesa o hypertension no o diabetes no o stroke no ye tu ni nyina se enso e de amount afi enso no stroke diabetes hypertension mesesa yade miensa we etime kofa eni yade de ba enti ye ka na ye ka mienu nyina de bo baako ekum enoma mienu sanso na mema na muntime mbo adwuma wo mpem ne ye ma de ade kwakofa ko bensu e ma ne nso de infections awodo e ma ne bebre di asho mutirim se infections no enemu nko na e de ba de bi entesa in the heat awodo public places awodo aye use etime kofa sa yade we nyina e de ba enti bra bepie mo ABA herbal clinic ye ma de ade kwakofa ewo na edi stroke kra de software to challenge osa na watwe mi so de eduro ni kanwa o se ahonkeka obenya woni padwie nim no ana na kire se eduro we metoa so a ebeboa me ana se emmoa me obi wono ma ne toa se ahyase se ehwetwe no wafa ne normal na no ahyase se 83 wafa ne normal ne nsa no ahyase se 83 wafa ne normal tutumika na ebepie mo ABA herbal clinic stroke ahyase a wonhwe ya wadwen enkoso da na mumu eni beba no weni beba won so na chese ofa adwudwo a ye ne hwe a wanhwe ye be den wo be prayer sa ano so de e kan wa e kan weni prekope so bo so nipa bebre mo stroke akwo na nim nyina no bebre na eni efra obi na eni mfra ya egusu sa ohun ade a ida se be ni fita ohwa ade be ni kusu be ne kantan on se de hu ne papa bra na be pie mo ABA ba clinic kwada so adwena se market na chipe na ye butu kwada so adwena se market na chipe na ye butu ji numbers na frɛ
0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and that's 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651 now ni ABA Herbal Clinic and so it's me atwehwe nkomo ABA Herbal ni ajo so say nyame nsa wo nyame ensa wo mu ampa nyame ensha papa menua bema aha eye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma musem twumedie no eno a ena wo hwe na fe utie no na abegyafo momremu na we de ye benya pa se mami said the messages no crofo messages beba no ebi krase yenye die yenye kadim ene ne nuanom hi almost yenye kadim ne nuanom die ne na che say ye hunu say anye bia no wo mo enyina free papa baako anase mame baako se Maa Akos do DNA test for Karim and siblings Christine what the message if yetema na ede eba yenye DNA Matthias yepa was say Maa Akos call their mother on phone to explain it word whoa asembe kra ne epokra anyway free kaswa and eba ye was say it can be true because if the notness maybe when they in the wadodo Pastor Julius Akwaba okay ọmụ nuanu no nya abena ne ye ho Debbie okay so adana Karim no kan sa abena bi o ehye ntem on de nye papa ne ba no nti I think say menim de nti a we no so nkasa ne yakọ eti sa se de ne ba right biem so ho bi ebi da so ho mama sa ọmụ case no ho mema we na omum dika ba no ma disappoint here onse omonsem na omo kan no kro na bi senye sister ikra ba ya enka sa latter party kwa anka ya hu na omo na enka no kra bi ho na because ebi ho onse dan ye ne Karim kasa na Karim nsem ni bi ho na ene omo de no ya bobra ba obusa omo a obeka de omo se ente sa omo ni nti mesre omo se no kro bi ho a omo nka because now no japade na mo pe ena japade no nsu nti the mama obusa question be very very powerful say entina o maame no ho na no owo baabi ya o papa yare da na o maame no wo be no ne ware o say ama no nsinya sister ye na eba be wo ya ni say satan no agya kura wa ware fofu ase kura wo ma kura nge nti ade no wa ama no kura wo mu a na di a ye tie no ho adwuma ye no den nti ma omuma no kura na di na I think say metu Karim so fo pa say menim ni nti a opese ono nko afa ja because tie asema sister yi kan ya ono kwa dem say wapo ashana alisa ono wapo japade na alisa say mema nti na nka nani abere na say oso ma na ono wapo ama no but mama mesre say ajapade ni o ye no kura wawuko enso say ni enim say nya ne mampa say no kana na tu papa no awu aja we num koku ana omo amesandle no mba bepe we but say ente sana say munyina mu ya nuafo de a aden na say wo no o jejapade bo so dan 13 bedroom o se mema mu ba akokura ma hajwe very serious and na say wonu say wo so nyo nua ne wo mo wo free logos ba ya wo yade no die ti na wo so na ba o musika and wo bia send me message wo ha was say it can be true because we the notness at the olden times there is also nothing like marriage. So if you see a lady and love her, you still her for some time. Okay. It is ebia me no netie na be ma bi ebehumi na opemi otumi fa me no ode meko but no was akọ hwe oyira kofa na ade aba oye wo sa ba one day enti ewo ha was say and you still have for sometimes ne brofo no nshada nya and if here you have been stolen by a man, they take you to your husband. Say bia me no netie na be ma fofra ba no obefa me no ode meko enti say ma wo forte a no ma se aba befa me asa de ma ba me kunu no ho that time no otini kunu e be a point na person make no kunu nchen it can be done
we no was wo fi na ne ba ne ka okay what say ya consider we can okra na we waja ware no kra o last one the ojaye but according to the alimek abena no enkasa kasa ba oni no kuru ntemu na ba be fa we no so ope no ena obe fa ne de ne koy ena oni ne kokko wo abena no ena abusia ne sa kofa aba ne sa de because na be me isa pe ne yere o se that time na kasa ba o mo ntemu sa de say possible and sa de possible say enya ware no ma ware but ya be fa ko na ntene de nya no akwo abena no de sa de ne ba ye no sa be ware carry mo papa esa ne betre mama Karim nya ani na ma ye be hia ma me no but mama we de Karim na metu no se obi akra pu ajapade onyama Karim o mfan che se o mfan nye wiwi ase we awote no media me baby na me pese me gina na me bo Karim pa ese se ya mpa se omo papa foforo na papa na wu ama mu koko de a me na me Karim ya adwo se no mo ma wo mo but sente saasa de ye kan no wo nua ne wo mu nyina na o pese o fa kwan bia so je Japan ja wo mo de me ne Karim nya adwene ande se ma me ne ba ka bi o se ma me ne nka bi o me ne Karim anya adwene enti mesere Karim se o fin se enokore ene de wo mo kan ya on start mo abo no kwan bi se ye fa so ye che Japan mo bia nya de bia no ye nchire obi nya no de anya sa me metu wo mo fo ye te wa a mo de metu wo mo fo ani bia me ho no mo baba te bitima kire mo ba bia mo mako ani eti no mo so akọ akọbọ mo ba because o nkwa huntimi emfa sebi abusu na wo ba de hu nyansa baji wo musika de ko baji wo musika wu so unu ya wo fi agege ba no afa we ama wo ya wo de yade ba na no mo afa we ama eno de na nye wo ya ne sa brande na unu ya no mo jitum se unu ya no mo ehun se o mo japade de e be bo ma wo nya hoto na unu twa mu na japade be to ho de afa wo se o mo nya me nya no e de be kwase mo sa no media Kalim the enti amate ase kakra wa akire ono se na maame ne enti aware ase enti na watimi age aboso na se nka wo ba na maame ne ya esa na maso ya es na ne maame ti aware maame ya esa na ma ya es so ni ma ya esa maame na age aware ba papa na japade de anka oni ho kwan sesi e se wo jintina so wo se nka maame ne wa papa ne se ni ko be fa chairman ma no se ko do ne dia ko be fa chairman yes akukudro se maame ne ntia aware ase because wo maame ti aware ase a me ti aware ase a wuntimi ma je japade me kuna wu wuntimi je japade fa wo anti mi ehono na mama ti ase kakra anka menti ase da se Karim betumi anya akunkon a ne maame ti ase ebe je japade aboso edi enti na wo tumi be je japade aboso enti kire se enu nti na wayire ne ho a na wo mususu nkire ye mu yie ena ye maame ti ase na wonya bi nie na mo twitwa ntro saa ena abesi akire na kanya sanka wo kwa okobo obra ensi uyiye no ya dan na wo maame ti na wari ase na aba beji bomu utumi ama mejene sa mom eti se maame no sesei ne ma no eniema na ekoso no ayehu maame no be ne ma ne ye ayehu eti no kura bia wo mu bia maame wo na wo koye no wo ko fa nkwala ne nyina de ba wiase eti kirekire wo mu nyina mu emfa no kura bia nsie ka no kura kire wo mu se wo mede mu firi ha ne ba ye nyamo papa no menyamo ye na papa ne bebo obi gusu na me wo mu na emum na papa ne paminti o ka na no ye dai atumu ni nyina aye no kura wo ba wo ni be pia ye dai aba wo ti ase o sa mre wo ti ase wunya nwuye eti wo firi mu a wonim de se be si wachie eti me de ma me ne de mesere no ni nyina aso ano sa ha wo nyina aso ano wo na wotumi ye bibia firi mu ba wo na wo jai ko no weje yaba ye fa wo ko na ye de waba ye fa wo ko na ye de waba enti wo na wo ye sa adwuma wo nyina enti kireche nkola ni nyina mu na ebia si ba bia sie sense sesei we unsa ketua ya wodi oka hwin 40 years ya woka hwin wodi se edu achi unsa de ni abre pa menya kura nka me de acid be gu ne so na mahye no ensem na wo keka no emu edu anu eden maame mesira wo ma wo nyina afiri wo yam na baaye enti sa mre papa bia ni ho ka wo nyina abom na fa obi a de kirekire obi a de obi a wo papa obi su papa bia ye ne de wo ho no asumdue mra wo fie na wo ho nye de ento eye sa abrewa wahu ya atwe wo koba ne de wo basan ne de wo koba
enye saa de besie enye papa maame no so betie ya ontie ye na Karim so onsesa na adwene na won hunu nse ne papa de wo mu nyina na aba wiase ono de ono so ye babi enti de wo ho se mo die no omo nibi na asumdue nye de emra na edidija eni muna ene nam. Okay, evangelist mame yanchi atifo ne afo me se maame abrewa ya onpese abra wotiase obema nukuri nyina adadi mentimi maame nase ene ye frewa da wo ho oden no enye dare na dare ne ye frew no aba da ye behia wo no na wo yare ba abrewa me pese me ne maame ne kasa se ade na oye sese no odi musuo na atu nachi na Islam som wachiri entokwsia ukowa omuse unya ba bi ntena wan fa fia antuye nkola nyina afiri wiyam ene bai obi nim in between no me sila asem na ebesimiti ma bentiase se emma no ba we gina ha na mienu abehye ntem na ebi abeto aso sa mienu na abehye ntem ma me wotiase wudu omu firi hine ne baaye uba panyini se womunya omunya no ne papa ba wo bata won so nkola afiri wiyam baaye wote ho enti ade nti na wo mpesa no kura ni nyina bedadi asem na ehu na me de ebubu ban mama ntokwa ebe sori ne be ehu gise wo mu ka se Karimo sa wan fa sanya sa no mu se wo mu ho equal share wo mu a obi be twu court wo pa na akọ obi be na adwun so obekọ court obi be say onko na so obeje ne papa ne mani bi ada so obetu aduro ada so obekọ po obi amane dia ba jenchi waku bibia betumi asi na eja no a wono aye na ade no wawu kọ enti mu amuko acheni menua be ma Karim ye besrew wo na wo ye ba panyini ye besrew so na ye ba panyini so oba bi wo mo mesrew bebre wo ye ba panyini fra wo nuanum nyina atena se ye o maame mmo se nya o maame mmo se ye papa wo na ye panyini fra wo nyina atena se one room kura no bi adia fama no mesrew masumdue mra fama adia ya wo ye panyini menua masumdue mra 15 years ni yo mo na hwa akire wo mo na hwa akire ma wo wo ba yo mo na tifie ho so no nti wo kwa no mo nyina akọ ya ka ba ba tufie no edi Karim ye besrew a wo ye panyini ye srew de tie bia masumdue mra na de ebubu ba no wan hwa yi a da che wo kura wini wo ma e ba ba ye victim wo mo so ba kọ nti e ba ye ma e ba ye generation day we mba wo wasma ba ka kire wo ma wono so we mo wo nso wasma ba ka kire wo ma afo bon sa ko kreti ayi di aba ye be sra mo ma sudue mra ma metitiro abegina wo so ye sra wo bra be kirekyem na wiase nyina nti ase ne yehun ba bi asem no poma esie ne mfa sudue nto de da ma me das obaya Maa Akos asem na mesi afem papa mesi afem ye ma mesi afem ni nyina ne se oba tan no misroma no papa misroma ni wachi asundue emma da hwa wote ase mpo na hwa wachi we so be hwi acid we so be yesei we so be yesei maami e wo na wo bo wo bra e na wo wo mma ekwan ya wo fu aso wo ye nkadamu wo kokọ ha ba esa abewo no ye de ni ye nyina ho wo na onim sa abra ne ya wudi ana wudie e na wo so fi wa ware ho na wo kọ wo ye na wo sa ba e na asa abewo ye ese no hawo ni nyina no maame no na meblemu no wo de hawo atonkwala no so wo ba panyi a wa beji ni papa japade aboso a wo se omma ni nnuanu mu bi no e ka wo ba tan e ka wo sete nkola ni nyina down na wa kire wo mu do wa kire wo mu se Karim dia wo ye ba panyi no didi na ma wo nnua bindi na dia wo poto no onchi ni se wadi bom Karim a wo tie me minim se wo tie me pa hwe ejapade we wa yes wa ba kra wa ba wa ejapade ye beto ye bese agya ho no de akọ wo ma wo nnuanu mu bi enya bi dan mu ena ye den se akomo de wo se den ne de aduane besi we mamutu fa won samienu entiti ngura wanum because bibia won a limit ma wo nnuanu mu bi na nya ahoto wo na wo nnuanu wo mo se nya ono mu firi papa ba akompo a wo no wada so ye blood because mu firi yefunu ba akom ena pie bae ma wo mu bi wo ma wo mu bi a wo nya asomdue Karim yire otie me be ma betu mpon a yira na yire so oba kumai
kasa kyerɛ wo kunu na wɔmma ne nua no mu bi anyɛ saa abusuafoɔ no anuafoɔ no sɛ ɔmo de wo kunu ne fa baabi na ɔmo te ne nkwa na so a wo a woyɛ ɔbaa na wote awalease no wobɛsu enti sɛ wo mpɛ sɛ wobɛsu a kasa kyerɛ wo kunu ɛyɛ wo papa na ɛyɛ agyapadeɛ no ɛyɛ wo nua no kwa na ɛyɛ a ɛne wɔma ne nua no bi a ɛnsɛ hwee ɛyɛ wo papa na ɛyɛ ma ne mɔmo bi na ɔmo soso nya ahotɔ ɛntena se na mmarima yi sɛ ɔmo bɛtena ha yi sɛ wode bɛhwi ase de agu no so ɛnɛ yɛn kasa nsɔle nya hɔ asɛm a bɛka biara na ayɛ nsa na hɔ biribi kɔyɛ wɔn mo a biribi kɔyɛ karim na ka ɛho so wabɛtena akoma onye tv ɛna wo kan yɛ de bɛhyɛ wo sɛ wo na wo yɛ eti mo kasa sɛ obedi ewu a wo de kan wo tirim na ka kyɛ nyame sɛ wɔn sesa wadwene emie wa no nka na obi bedi bɔne ne de ahyɛ ama ya ba abɛkyi wato Maa Akos me da ase nyame nhyɛ papa ɔba ya ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wo hwɛ na wutie ne hyɛ ne nso ɛma me sɛ ba herbal center kyɛfoɔ ba wɔse nyare wa nyinaa bɛdwa ne nti sɛ yɛ cancer na sɛ nompe mu yade a me sɛ wo ada fa nkɔ baabi a stroke yade yi ɛyɛ ba herbal center wo Kumasi ato so agogo ɔbɛ agogo hospital no frɛ 0244 988004 0244 988004 3p garlic mixture massage atumaduro no wadawro mabɔmɔde asɛ ɛnɛ pressure wo bɛnum bie wo stroke anasɛ wayɛ kɛse do odwo so ana wayɛ ase na ɛyɛ wo ya ɔba wo fiti krom wo bi immune system aduro no 3p garlic mixture baby to no bia no enye na frɛ 0248928824 0248928824 eno ane se me ma agrofai mojaduro ni bi no ano no san se ye de koko ena ye ne yaso anuane no agu nti wo fiti krom wo nan no se ye titiriti wo da na dwa wontumi na ye adwuma wo gya ho wo pese mojadi afusane ye wo nipadua no ma ye agrofai mojaduro baby to no bia da wo kwa waso pe agrofai frɛ doctor 0244596532 0244 596532 bills microcredit yan ena ye ma wa ho kyerɛ no hia no se to atwa esa se ye ma bosia obetumi ade aye adwuma ye yukola trabia de wo hia se wo de beba beje bosia your Ghana card frɛ 059692 0833 0596 920833 Carolisic Ventures Dr. Amwanupa yani yadi aba Zahara Misha ne G capsules Zahara man capsules Hindi eba Misha eno ni aduro no bomodi aso betumi ama wo saka Hindi enupa yi bi no aba bedi ho adanse Zahara enupa no chese ejina ne naso pa Fred Dr. Amwa was 0246348334 0246348334 Oko pharmacy eba shop biemu a ose ope Zahara enupa no ebe na me mouse men's vital eba Misha ne capsules eno ene ebone mrane se agan na eye kama papa ema ne memedre tusiatika yade ase firi ho wo ba woni atenka bema ne mema yema ye mra wo de boss no adwenso nkuruma wo de eye men's vital eba Misha ne capsules no ba bi eto no bi adre ne nupa nti yade aboso frɛ 0240616061 0240616061 na ema wonsa enkebe ene sade Yusuf ena afei Karim ne nuanu mu aka enya nyame maame ba ena enye maagya ba ena ho ahwan bayi na ke yekɔ MMA labs ne yakɔ akɔyɛ DNA na afei bibia to atwa eno nti ene sɛ wo yɛ bɛma na kyɛ sɛ wo an wadwene yɛ ɔtanta wa akɔda ne ho a ma MMA labs wo mo enya wo DNA no ɛfa ɛma wo wo de bɔmɔde ane frɛ doctor 0501 672750 0501 672750 na ene doctor eni enkomo emfa DNA no eho Best Brain Publications Limited yen ena yema ngoma papa ma wo ba no de wo KG nursery ena FGHS ne basic 1 to 6 no textbooks ngoma papa ma wo mahia no watumi abene se metro report eno nti bomode a so obekọ Kumasi pankro no mukọ ho a La Posada Hotel enche ho a 0509 822399 0509 822399 na any Best Brain for any enkom na senen so sa agbojo eba clinic ultramodern machines ene yade esa yade ewo eno nti wodo yade ne ba kwa bia so sa fa anko ubeja yade ne wo ho na afi wodo apomuden ko mese wo da se be ma etiase ne be ma hu ene yo be ma be wu preko sanse woti wiase kra wo yede eno nti bomode ane kwa agbojo eba clinic Kumasi de chamsu May 5 Old Insurance of a Junction for 0553 4177
41752 0553 417752 wo de hye bia wu e ma che se wani atomo jempa ni nyina ne se mo be hye da mo de be ye date ne pe na hia ni aka ni nyina no ka kire busua pani mo fa contract ne nyina nko hye gospel funeral home fonsa wo mo be ye bibia ye besie no ye be de da no adaka flowers ye be video aduane ye be serve wo de hye no kra wa test fast assist no nko asore ye be han yi sofo mo abaye awufosom wo mo be pagya mu bibia ye wia no waje wonsa abode no mo asa asore ko no wo matutu mo nkonya ye wa asafo ye ben labor ye ne ka ne cocoa board na edi hwani mu ye bisankalato ana fra 0322 006221 0322 006221 ana 0243 737457 0243 737457 na anyone any komo ATIME and so obi yade madedi ape na yebisa wakoto time odie na just time ni madedi ani enu ti ma sanka be time HH mission na capsules ebi still immune system no na fei etu enemu nsan yade afri be ma na oba so na mu nyina agina bra ne kama enu ti ba sanka time herbal mission and na time HH mission na capsules no herbal pharmacy shop okwa obenya bi for 0244 417669 0244 417669 na ene wonum eni nkomo aha Akoma 87.9 FM and afe onia TV na sene so emame se Josie fashion adawro ma ono na matade ahye Josie ewo kuma se bom so woni meet me the sport and di hwe ni mu wadawro ma wedding engagement dinner we outdooring ye na okọ Friday we bomode aso obema Josie fashion apempa mo ne ma de ama wo emfa woni ba bia wa abrochire kra no wo de style no wutwa na wo de Emma Josie obepam ne kama na fe ye de abra wo ba bia wo bia fra Josie e was 0243 433 465 0243 433 465 she's that dauroma and wa mama reggae and dia she no aye makeup she's e wo Kumasi Sports Stadium hey yada when the unity oil no and eti enhwe ni mo so we engagement so we wedding so kwato bedding baby a wo ko bia no bomode ase obekwa akwaje rig papa e wo shize ho na won so wode akọ baby ade ko walk in makeup obethe wo ko ye photo shoot machines enye makeup ne kama na onfa ema enfa won baby a wo bia no openwi ni bia shiz ye beye ne ye dia ma wo pe baby ma ba sua adwuma ye shiz ye pe work and pay obepam enwi no na afi ye gina so ne ye tua woka freshiz e wo 0249 155776 0249 155776 mini at the Maa Akos Jumedi no Akoma mu nsem e wa Akoma 87.9 FM sabre me sorry so busu apeni sami chapo Shores Pepe Little Mohammed wonu mo baji adwa na afi ye de Akoma Sports ato am so nyame ya adoma kira na bra ye besen ya ba ne ye de Akoma mu nsem Jumedi abrambio